na wobete abakuma semua sabia ku sabia nyado emuda ho na wo kire se sompa asempelipa no ye ko na ye de akoyanim asofragere chiamu akwata ana bisi aka fantam from bema no adigade abakade kumasi dwom wafusawa wasiadaka wakakokotemamini wasiabetie sijaso sikofans osi sikofans ideas wakoduma samwa ohuha fidie ematomo bidie kope bibidie asempelipa yaba na yebesere yatiefo na yapoma chose yemfidie ena yedidi dwuma no eduru babi na semfidie no ebona ni prepra na eye akofa asema nanso so no sabre no yayensiesie kama eno ti yaye yadwene se sompa sempelipa no yebesomu ni yasomo sompa said yebeya futusemo yede ema adasa no obetie no wodi biabo nkotodwem no no so atumi ede abowombra kama dwumadi obeto omrasa monka sa ena the nation sankel of Alumba ono so ebo around ohene yire maame yabo akua ensuama bronya woya abrewatia obatene ka ewo dwumadie we eso enkwanta bisa Isaac ono producer ewo dwumadie we so sana kokosachi Fletcher eka producer se no wadawuruma ena yenya bi ede agu apaso na yebetu ne sere eni abasa na wafamu aba na de abo obra na tenatene so akoso ewo abrabom ede amawo na wukọ master control room also so Kevin Oyata sa ena azuka ne fa Nigeria ni fa so Ghana ni sa branch pimpini so wo fa ne kwase kataki mpa no aboni shis wo ne kro no wo petaki papa wadawuruma ena social media applications no Facebook, YouTube and Twitter no yedi atwagu ewo so ene ti subscribe share na afoforo hwebintie bi emfa free ho na wokọ Sompa TV also so David woni school fees o my boy dwuma nwumire enya asem keto akra ko ba jase sempremu bema ka ho sa na ka kire wo bi omo ewo Sompa TV wa dawroma ene yedi atwagu ewo Sompa TV no so enya asem keto akra kofro bofo mpa bema asu keto am yi pebre na ase aboaji fosuo ninti fosuo me nam tedwam na me dia simply pa ko bo sha asase so funtum pa katachie serebia bonchina na atwetwe kodi ewu atwam yasan yakosa me na me tedwam nam dia simply pa eko bose asase so kansa pia o se campion ye ko akoyanim makati ahwefo ne atiefo nyina se yanim ten ena ye kro enya asem keto akra omrasa mo bibia bokode ofosio nyankopon adaroma bibia boko nyankopon de ache ene so ye da ya wada nyankopon ebekeka bi na ene atiefo ache ofosio ya ma mfancha kese ma Ahembronum boys Ahembronum boys are net as a jaso a brana a kika in home near fair boys see the fair boys beam is a case Ahembronum Sadeshie and I can't wobble America for London for a better will be a mutati yepa na may me about one can't go papa John ne pension ya we and I in the Akakan wobble nti amakum anase fan say I fear Adeshie church obi bi omo American London money adade yim na ye cheomo to bibia boko voju yanko anim okay the nations are bibia boko de ya ye ti ase yankwa ni kura ye nankwa de ayeyiye ni na ase be matwedi ampo ewo ne awaye ibia na ya da awrade ase am ye tiefo ne afrefo na brabo ene said ye bre na koye ni ntino yemfe afutusem ni betwitwi muntem na afi entini nchira adwene bi no okay ma mitia bibia boko de ofoso be mo kropon no abasa na modu ewo yenso ntino yemfa aseda emano na yenka chire tiefo so mo nka yen ofise ebre na wie du asempe ni pe ba futusem nyansan sem e ba be ka sentini nyabre ni adaje na ji akonwa etena so ne tie bi ebe bo futu anase efutu kwan so amatenetene so no bibia akoye di ama ewo abrabom nti edom na ni hwekwan futusem na wo hwe ne monti fabre na yenya bi nkasa okay enuti afutusem no da bia ya na metai ka kiro mo se da bia ye obi e ya nkorema ena ifiti January ye sa say ya ato ase na ansa na nto ase na afi no ekọ na wiye na afi a ebeba besimu soso no ibelodu se de beya ibenya bi ye na ye de amamo na brabo so atetene na ka e wo se ka ye ne evangelist papa shi
enna ne twetwe nkomo na wode afutu sem no ebre na nso so faako a wakwakwakodi no wantumi amadwumadi we so wo hwe flyer security ya ekwachiri pa so wantumi amadwumadi we eno timire pese mu no evangelist papashi mobetene kan e wa sempeni pa dwumadi so na enu ada afutu sem o yede ebre wo no na ye ka kira da sanyina se enfomso a waye no se wunya second chance bia ka sanfonso no ka wunye biem amadwafo kire wadwen dodo no aso na kire wadwen efa mfomso a sabia ku sabia nyaado oba wiase waye na dodo no na ka se eye dan ya mfomso no ebeba na mfomso no eba so na no kire se abrabo no asio se mfomso no eba ana mistake ya wo be ye no na no kire se wo mistake ana wo mfomso no echi wagina wa ma abrabo no faako a wugina na hwa na wugina no eno ntwefomso bia waye no orofo emane ye go se abrabo no ye very stagnant wugina faako a abrabo nkowanim eno tie na nwumere ye busa odede bi se enfomso be pa na waye ana enfomso be na wo ye ya ka etwi wa abrabo asai enfomso be pa na wo ye ya amenne abrabo ene udi chimsia enfomso be na wo ye ya ana waya ama abrabo no untimi enhu abrabo no nani suo ene saasem no na mepese buso odede bi enfomso dodo no a ene omanfo pii no aye na ena amene wo kasai ama empo adwuma wo myayi nadie enfomso pii aye ama amanfo awade agu enfomso be na nanwumere waya se kawunya second chance ana se kawiase kwa sa babiem se de oje bon nyom se kawo sa ba ya koda biemu a enka sa bra no ana sa mistake no kawunya bibiem eno ane ebusa odede bi ena anwumere se dia ben enfomso na wo yeye a enne ama nuhu aba wabrabom ama enne abrabo achi wagina faako omuna samoa Ovosho onura mi gidi se enura ye chebi na ne de bi so ababo na kasa no fosho du mebi o ankasa no mebi wo na wo ya sese wo hu de ebema wa brabo ayedai atiaka efoma entima nkosoro de keke nyina se wo be ko fomo a onim ade bi wo fosho wo ye na mfa nko asesa papa ma onim ade na yehu fosho ade ni pa kofom aye no ma bebre awo fosho sika ye nyen ye de bobrei ama onama ye ka cho se onipa so meso abobrei sika ne o ma hodo bebre o obu okura se be mpraduasa ekwan wo fa so di nya sika no se ye ka kire wa fosho se wonso abofom a ema na nya wo ya ene ye kan me madika ka se first na nipa nyira ene nipa yira obi tifie edan ya wasie ne ka se wodam ovoso ye ka che o se kwan ofo aso onyinya asa no mana obaba wanum na enso wonfa wani huye nti de bia sa nipa ne kanfo no but edum me bia nyankopon na roto woni nti uba sa nipa no abofom na brabo na teko akire wan we wa wote nchen no nti ase da onye nipa bia na ovoso obofo ma ye ne careless se bia ni sika wa hu yuzu sika nan ka se onya na abrabo no boy no ma wonya ni mu wodi nya asa no ma enkoye ajuni panim juni pa bidu ba bia e no yoyo de bia meka so ko to se sika ni bi se bi ye peja no ye bona bomo ye ni sei ya jeje no so na wa woni bie no ofo so se wo komu pa wa woni bie no edume bi na ka ye komu ne ye di ye ni hu ti se de nyame hu ye ne ya enka so won fa so kaso mfaso pa nanso nipa de yere de waniwa so de asinyankopon do hwa akoma ma ye ka no eno no obia nya sika obia daka mu a sebe na bodin ye sonko ne service ye sonko etese yi aba fe no foso wo fie na wuni kapre wo sa nipa no wo service different wono wo mane wasifo nyina on hwe ya service 7 ni fie okura unnim na kwaka ade tugu asema ba obi so ofie wo ya akola enam ne ka bi wodi besuo na yie no afa ho kanti eye den ye mu sasa nipa na kire wo kofom
ofosho enoma bebre nipa ya ate omukọ akire no ono ankasa nipa de ka obi wa wonim de wotie de wo hwe wonim ana nadwe wonim sa de sie na me misika na anyina naka kuro bi wo fence dwoso kwan mo ba bi wo konkran ya kwa ketekete atie sifom edi su de ne nsa guniti adan ya ne tamaso obewu agya ne ka ho saa nipa we oni na ko hia ba bia oba ho obegye no but every last minute no atiko fom de pese kan yan se ade bia nipa wo ye bia no na wo pese wa de ekosoro no wanka se be kosoro wonim se de ama wo sikasem ana se hia ba wa brabo anwo kire ba wa brabo unso wonim na ye ni nipa ye tia de ye ni muti eti me fo so dun me bi wa nipa bi wo ne se sebe nyankopon pagya na na se se ehu se nyame apagya na de bia obi apagya bia si nyame nyani nya na nyame ne hu na hu ntia obi wa sebe no anu fase ne bakura no ana se sebe minimum obi asebe mpadu ase ne sika onyaye anadwo bia so ne bodam ni da obada obi nso sebe ono ankasa na gya na je so tibidi wo wa me no tie bia wuntimi eto fo so sa ni paise drum me bi na sasa enoma na ekoso wontimi a ne noma nya se ba fom ne esan da ne ka osunsum ba wonim ene me ka cho se obi wa wo sika ba wada wona wo so to awoko eti abrabo na ye bo no yemfa ye ni hu ade ye nhwe noma bi ye ni ani ti se nyame okay enu ti se wo ni pa bi na sasa bi mpredua ne noma te ko fom a wono anka se wonim eti na ye papa no ne ade a sebo mu si so ye bo mu dia ne ye koto no wo mu sika ne koko sika ne sa no ma no e wo ho abesi ne mo mu nsa asefo nyina e bia ka wo mo enso na akora bi be sole anya sika ba last minute no abodam no abafom eti sa no ma na ye ka de ma ni pate ko fom no ene ye sika ye nyanya no sebe ye moja dodo na moja mikotwi moja edu ba hwe na sa sika na enko ba bia wo no ma benyanya be ba fom utwu mu ta be ba fom eti yan hwe na sikapa na ewo no yenni akire ofoso onya bia ye wanya bia na odi sikapa chi a de obenya bia som na ko ba bi ofoso okay enunte wiase asetem edan a obemfomso ebeba nipa ho na mfomso bai na wo ye ya ama wabrabo atwen apafom wawade agu wadwuma abɔ na empo mfomso bi kura mo anim kura guase wo kura wotim abrewatia ofoso be mameda sina machia nana boachi dankwa kokodu fofo ahwede hene ne na chamfo na saponi nkonwasofo ne nyina na apieje yeda wono nyina ase MSF ahwede Technical Institute ba ho no 25 years ninti wonom baba be celebrate 25 years enti ye mampanyefo ne nyina mo ene yo so mo gusua toto ne ma wo fa ahwede kronim ma bibia so ekoso yankopon koso enhira nanom na mama mo kwatenti ahoden ene apomoden ewo mo ofoso be ma ekua ye bo asia ma meti ase no mfo so ba ko anka me ya ye na brabom a me fi se nanke betimi amama brabo akowie bisi basa no ene se ne osenkafo ne kan ye osenkafo timi ensa ho no nanka me ya ademe ho akwa akoto animo dodo ose bibia wo ne bre ewo ewiase ene enema ahodo biada edimu atinti anase edimu akoni abemu oso wo ne mra ni je wo ne mra rusie bre wo ho ena arewo nso so bre ewo ho na etode bia senia ose time eya de a eda bibia so no etode bia nipa ya na ye pentem wa abrabom etode bi ne ye hwe ya setnemu ene niema ya adane empre etwa ye no a na yankase hu se da bi saa domre wo ya ye de twa me ya na se ye de ebu media no ya dodo nti no ada na me nhuri mfampo mai mu na me nko enso no ko huri fampo mani mu a wanhwe ya no wakọ akoto ojamu foso be metode bia setnemu nsem ema yetimi tuwa na mo bia eya na enye se ho na ya adwene ye se ye nko enye nka ne ye pe ewo abrabom no na so ne ya na ye de ye ho akọ akohyem awie eno ntin me ka cho da se ne bia wo tie na anwumro ise ewiase asetena no eye emre ene wo se ye de eye adwuma entuma mpamrika ewo abrabom obrempo ahyase bia na ya na esa se wanya brani adaje ama ho no wanya bra ma nyankopon a wanhwa befa kwati kwan so
obefa kwantia so se wo de dru abrabo mpanyi se kwantia we no eye muso mi hu yanka nso no eya na se bia son kwase afododo na na ya eta kente no ema ye mpere wo abrabom ema ye chinchim ye nuanom nsa enye eniema enye ye dia emfa nye yanka se hu ye anya sa se ne Jeremia 17:11 ne kan ye no ye be ye okwase adaachi ena nipa dodo na wo hwa wode won sa hye wano enu hu ena adware wo no mabrabo enso wosa wachi a enye ye biem oje sin kama ye se wo pen asoden ya me ye me niama amantoto ne ye ahopre ya na me pre wo ablabom nte no enne makọ akoto mampamnika me na me koto wo ya me hu metwetwi yo ebi a wonya akwan e wo adwumahie mu obi ya akwanya wo sukuu kromo na so esentine mu de enne ye nyegeso kankan bi ane de ma no enne ne niama baako bi anensem fatane nte no wanfa na de mu bi eya ade ototo ne ho asente no enne na brabo na ye bisi basa ho so ko benkuma na so ko nifa obi nya opportunity anasa akwanya senko betimi aboa ne nua bi aboa ne mabi amomatimi anya gina bia papa esie na so no wanya saade no enne watofom se ne da ne da no yobu kan ya wose enipa wonkwa na yetiawa bi nyakopon fie ya wode abaye no anaso wode adom ye no eye aduo so wose abro so akura no ene aduo wotwe na so emu ahoho ade ene me dwonko ya me ya me hona mututume me kotodwe ya me ya ena mechiri bremo de biada esu ni yaw na wanhwe yaw bete wo wunyini mu na so edru sabre na sene ya na yese yenhwe nkwada na so yenhwe yema yemofra no ema wosin fifida che no wo ma wo mani da wo no ma behwe ya me yese tutu no esansensa kwa na nsaba wa ma won sanko e wo mesuku fees tuemu wankasa wonye die kwan so wanso wono mu na wode wankasa wo fa wo die wonsem ejina wo na so se me na me yaw se ma moa wa asa so bebo obla abrabo na ebo na enka wo kọ motoma wo keka sa nsem na eja wo ma abrabo de hye wonsa no ene nyame so so abo won ma pagya wonom wo na e bia wodu nkokora na asa wo mpanyi fie sui eya hwan na eba be so wo mu eya na mpanyi to se ekọmebunu die mu enti wo mu na ebe so so ye mu nkakra enti esanse ya anya sa na man intene ama ye ti ni suo e wasa ne ye so na ye tuntum so ya nso na inteno ene ye so na ye fufuo so opanyi be wo sa areho na da bia wo die adwumaden ya wo ye enti da bia wa mo amofo so be ma medema no sinema ka akire wo bia se ne ye sefata se wo ye no ebre no nie se bre no nya ndru ye nso a nyabotre fama ho nyabotre fama awrade na ye wo afam de de wo ho de betimi no ye na jade aka na mo nyankopon bre sem no wa ye bia ma foforo no oye awrade ye nwada no wo ne oda so ye nyankopon e kira so be ye nyankopon ni hwa mo dente no o won hye mapadema wa brabo twen ene wasa wo twen no na wo hwe nkonimdie ne mo nyamhya okropo twede ampo basa ye adom de be hye wo e wo won so wa brabo akwanto ye a wo to no fo so be ma me dase okay from so be pa enna wankasa waya ka unya second chance kura ka unye pim enfon so be pa enna waye ama ne wa brapo atwen asensen the nation's anchor ya wana question no ano adrena onipa bia no wetima fere fidie so akamfo so awaye omunyina betoto ayampia awal befa baby eni akwa kuso mugutu obifo mo afon so awaye wa amoso hona mpese kan wo defa to DVT wo no ensem bia question ne semfo so be no waye tumi de enye obi biem wa ade no waye no wi ase na ya onsem ne bi wo ho ye yemfo so aye boboso na entokanti mbafie oboboso na o fancy to me dwaw nante ne be ka se amanfo ti wo fie yes entino question mu odu na bia ye bie no amwa ya onyamfo nso pa bia nke mu bia ma wo 18 years ye si kwan ni mu ache nanso mfunso bi ntino asem kase no waka na nwumire yi o yes asem kase no waka na nwumire ya ma bi o tie bi bia ya dansefo kanya ne se bia wanyina du ne level wo anka fe no wa ne ba wo 3-4 years no esi ntem kura da na menye ne nyame endi abohye wo wi asinti ene obi kura chiri pebi na onya ya me ka sa me de metum ho bom kakra ya me so obi di anka meka ya me ka sa 13 years ago me shi abaya fefe febi abaya ni kosu efe na hwe de ase we de me gidi se me lucky life nyanka awrade de cheme no because up to ne no kura ye baako
menim da me shi oba ne bi mba me da so don ya o ye he sanu ye ni bi so mpe o hwe onan so abetuma topumu hia ne be kwa ba na oda so da ho ya na de efe no se da unika pre no betuma hedem 2 days no woni di won complain na ba ya we de nyame di ni firi he ya me de minim ne maame o minim se wiemfo ba na yemi yenu ahia no no se ne papa ti aburuchire edu one menam di ne me no won kan kire me ono so hwe me ndi e mane ne kakra saa no a bonze bia apple ni ani e wo pepa no apple na wakoto malt saa na mze akra no we de me wi akozo social media picture na kire na me done pe no ya wa fe de me goto bombu ba ko anyinsen aba ena me gina e wodo ni nti na mse me pe ne ebesi BNC afi de ye de aposifo ba papa ni munyamfo tenten gram bi papa iflu from America ada ya se ne baba no ini tie ni kapra ne ye na papa na ti se afi ya me ho po nya kokodro ka kire busiafo ne se me ana me de aba mehwe ma de papa ne se da se de ne be tie ni mu ni ma de ne ado ma ne bana bra bon so de na de ekotema no akohwe na de not know me so omboa ya obe ekotema 2 months wo wa ne afrem usu sa ada ya yesi akura na wu no woni yam se busiafo ne doctor ko hye ho ne de ade bi wo no ne kuma akura se bi obenya kwan go na ne ba ne so ompene me yenyi ono nso peme ya me hu yanse ya wi wo wu ye ne yam tie wo se adi nsuo bi si ne so ne pushi ba o mo ka ya me se mentam kase ni be ma pet mi su 2 days me friend mi su na me credit asa no afre me sa ya from all up to date se ne me hia baba ne bi wa menim uhuni biem ene sam de ne ma no kwa na ma me che wa wale akwan so ya me de ne mu ko na ewo mitim se betima hia no ene mdofo bi tie mi on fanche me ede na asiwa abrabo mu a odofo bi tie we nyenye news una ne atwam de obefa na sema jame we de say nye case wonu wo kan de ankeni ya wo mun sadi asem ne tie ya o already kwa de on tam kase no aboso yo samre kan wo me ba wo 12 years na me sha baba na me height yanke samre me ba bie punu ya both wo fanso wo akoda se wo ho ene me nimo nyamba wonu obi ne se nyame ya ba ko ya nyame kwa tam kase no aboso yo ya asem nam no kan ya asem me wo se ora ko kaka ya nsunu mu asem kase a ene nya o topic yi na mpesa me ye fair to matiefu a ye moso ba bia me nkan 12 years ni ba bia da o kan me bu bese nam no ba bi na te no tu kwan na ma ye no ma brashes no adochi afa yes enti ban ni nyame nsha bia obi ateme nka so afre me ateme to asem ye fe na na abna boacho aban ni na nso me de Kingsley ko ku boache ti boache I love this guy obiye ya me ye bibia we great testimony anotin from so be na wankasa wa ye no wiase a abrotia cheri mi abema chese wa kanokre e from so be na wa ye no wiase anka unya second chance aka unsisu biem orofo ayogogro ntina abo akoto wa nyetire ne duru baby amomon nsem eye oda atwea brabo ko akire eno tofo so aboaje memfum so kese pa me ye no wi asese me de me kobo momonfo namfofo wa santemampo na Faustina Boahima ka chemza ya oja yonkuguro yo ne focus wa dwuma ko pa dwuma ye okumase abonten so na kame bantemu a kebia kame ko animu chese nanso so enamfosem nemu namfosem ni mu abrabo no de ye kase ye biemu de anyankopon ko ane me danseni no watumi agye mama yeseye eno te sem from so we nyakopon amama hede na me komanim sa abre ya eno na me de etufu aka kire me nwan kodan ketua bi se eduru baabia namfofo sei nipa eduru baabia wanhwa adamfo tebia wodu bekom na be ye onwanwa eduru baabia adamfo baabia wodu bekọ akowura no wadwire kire se won konso na waduru ho dada kakra ye beto ama wadie kakra ye beto ama anum ti no baby a obekọ akodua no se nyankopon amemu a eno ti yanka nkire me nwa keto ne se da bia ye tufu afidie so na ya omu hwe namfo yie menka se fa damfo de nanso so no hwa damfo yie efiri ho besi sabre ya me start adwuma no
se metena kumase montre so a meteme dem no obi a mehwe me ofi a metim da bia da so abopono obehwe me mahwe me hu ye e wa yonko ho efisa yonko nti ma me nyoma bibiri ekachi eno to do for yen hwa adamfo yi wate se hwa adamfo yi a enyoma boni bi eni abrabo boni bi no betwe ho afiri ho eno tie buso obi won homa so ena anwumre se enfomso bepa ena waya kanyamia mamu akesei wabrabo 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Ofoso bemo yey Yankwa medie me tonka na frim kraizo Mr. Enoch aka Nana One ba kope Ofoso ye ennese ofalumba timaka na ntam kase ayi nyina ga kabi eto de bia ye papa mu kama homuka anokwasem Ofoso na mfosema wo ka ya ana madanfo ba ko me ka tere ze ni ntimi nidi ni obi a utwa bia na keto akora ma me ntimi ni ene Ofoso obeka tere me se ye fre adro bi famude na sa famude no onuma aduane de obetino didi Ofoso sawa ntirman tere sai di wi na aye erna famude me kwaje tere ketwa bi ni achichere mami Ofoso me kama chia mi ngunu da sada ni de mensa sei egu asase be cash odo sa ni de mensa egu asase cash na just what that on sasikai ni se unuma ase ya sensa wi asenkra ta de ya wonta so ni se bi man pamini kra no osama na ade na ko ba san na e ya koye mede nti ho na mitimi dia wa tere me kwan na ma konom nti du ba di me no yema awufuo pictures omo we ba no yaba ne me trust say ade we ma hwe na ma twemo mfini ho a Ofoso nga nye no say na wa mitimi fo a se na yi ni pa se ni nga ma sai kura ni mitini pa fo na fo sama wo kana de aye tipika obi anti no mfini na emo an me da no okay hello Ofoso ye apomo teden kama pa Ofoso me brother master rebel me no kama na master yo sabara tayo waka idu wako tunapa Ofoso na enenyu mwezu ya moza banane de pa kuma mfanti na mibia na mutibia na pa na dama mino na oye ne onyinsi no yinsi no yinsi no ntodi ma ngbo yinsi oye be no ya kwa oke yinsi no dubu yeshigim ni kake ma mino owo 70 years oni ba ko timpa da chite no timpa butu wa so no ni so be ni tiwa do be tifi no ma mino uchino timite ni anu ni ba wo be wa mo ko ma mino ni sa ni su dai se fanti ke de gin ya o fuja ta do Ofoso mitio nti dama na ɔsi nti abrabɔ no Ofoso ɔyɛ ntoblaase no kakanka nti mmirika wɔ abra nipa a manhwini a wona abɛto na ebi nkotodwe na atena ase nti abrabɔ no kakanka mede Nyankopɔn asɛ mo sɛ mo Nyankopɔn na waabae no okay hello Pastor Good majo so ma me pagya wo ne kakra ma me ba bia frifiri wudin Pastor me say apa de de aduchu aduchu amro nsa yenti o me so me ne so na me ne tino na awo ba enyi tiabo abesi a di ma so mu si a me o ya so me pasa ni go na me boa ese ya ma de ni ku ba sa me go we ku sana dia na ni go ya ma me plan ko e ana pa ko su ni ko aba ko tu su ko ese me wo de me o sa pa ni de sa pa na go okay ye twerɛ wo number no ye twerɛ number no ti be din komo wa akiri wate okay hello
Hello. Baby afrefre udi ma one so kakra ma me. Because we did there because I see actually. Penny pa yenti o. Oh. 0554931931 Hello, good evening. Majo so baby afrefre udi. But our family is still commander. Gift yenti o. I am the insurance. I am the doctor who are not going to make in the name of Jesus. And from so be now ya ukru timi firi unsasa. Obaya na asem so ye betime busie tini. Ye tini busie tini ye ni kumu a ye ti ani ke bema na ye ba fufu wa ye. Aka ye ba fufu wa de wan kan kire ni. Ye ti ni ni so. Aya ni ya so da na ni na ble. Ye ya be tre kwa ni ni ka kamani se. Ye wonsa ni. Oh. Hello, Bozo Bema. Ye, baby afrefre udi. Christ has been being come on you. Kan usunsun. Your friend you mama ka se flag na we pass. Yenti o Penny pa. You mean so ye da masipa na mo futu se mo amodi abatuya. No fushi o me de. Ade a me ye wa abrabo mu pa ni no. Se nyinya me anka nse se ye san yi biu. Eye minya do ene tima ma nipa. Minya do ema oba bia na metintie. Minya tima ema me namfufu a na etwa me ho ahia. Ufushu imeka ne se sebeni mkura no ana me yima namfufu yi. Nso niema mu ye den no. Na me hu se de nipa sitie. Nti me adisua de kese ma me pa wa abrabo mi se nipa bia bi ni bi san bia no. Ese me ya afi na me mama ni da ho no. Sanse nipa ehu esne ya tu adi bia. Musu nyame islam no mo fiti ma na yi. No okay. Na jese nipa na hu nwi no. Hello. Baby afrefre udi. Me frefre Western region. Okay, Penny pa yenti o. Pastor me dey there somewhere. Me so me dey so ato me ne oba bia na me nenete. Na me nenete na oba na me nenete. Me nenete na so many years na akwala piem. Me sha akwala na bedu 1.5 be ko 2 years no. Akobi me ko adwuma free baby ba ya o sen komo. Komo ho minya da jama na ne tin komo na wi efi na so mo baka se akola ya wona maka na aptina na akola na nyame ba upon all that sane many na ko so na me de fu enim senka ne sa de ya akola nyame ba yes bi an nim de akola be yu ya nti de yes bi aro de interest no be antran be no de call hospital no mo sa akwala san de e wani yim say ya fe akwala no na ina ya akwala na de e no na ya me ba na me ka se on se na akwala ma fe na up to now na sa akwala na ya me ba no na de all be bi un me de nya jide se be me ba ene ya ka ya na ga itu take anya ma so nti sa adewe na ato mene de agise momo fe na mo so mo ka bi fa ho me na me hu kwan me fa so oba na de tia de me ne ntem ade ate de okay jina so kakra na producer fa wo number no emedi memewu enfum so bia sesi ya no wanu no hu o esa hu oba na usuro no ya asem kase papa man blantie ye twro ne number no okay panipa producers be from na ye hu kwampa e be fa so be boa wate papa no okay Hello baby afrefre udi majo so katache baby afrefre udi
Ese Kofodia. Kofodia fine. Kofodia Kwakai. No, okay, yetio. Oge na bumba fine ba. Nebema obi aiki. Nyama yokoso na obi su tsenya sa. Nyaki obi no bisu di tsenya sa. Ejini su nyaki no bisu sa kameka. Yetio. Twe fa free TV na oni ani nkomo ebebo a nkomo ni mu ode. Yetio. Katachi utie me. Ona bi yi face mo bi e na to yi mi ma de ya. Ba ma tell me di. Broken heart no. Ega kwa. Ma sa so kwa woni. Ma sa ma so be ya li e no. Ni ta chi no mi kwa na bi hwe no. So ma sa se ka hwe no. So o yi ejuma no yi bi ama. Oto wa sa se ne ko to adwuma mu. Yi bi ama do ya ta. No, okay. Hello. Yeah. Mateo Kandada. Vozu wa dauro mama me fabu ya sulale cheni ya sayini ansula salea do na afela IGP wele na Fiscal Corporation of Ghana ECD jumaini afijate mo di juma me cheni ya sayini na vozu me kama samsono na mfuso asema vozu ya batuono wa mana wa bontam gefiaso anya senketua o ya wa mfuso bia se no ka line u bia be brana na just ene mabosa ngaso bossa ngaso hoso anya kan gidwa na hoso fuzo ma ya pa litio bia fose hoso ta ko na dai bi hoso ko hai dai na so pai dai ura ka fe fausi ka renovation ala se da na pratica hoso da so shani mienu sanse sa jumani ya jumani ya wo ya sanse wo na wo na dai ni no anyama ya kama aba wo ha dan no ana na obeye na wasa se wadaje ikano ko no ntimi nyen sini na fa ma se ura fe wo de tika na mpolo boso wo ndi dan wo dime nyina wi a wo dan mu no e hona ni fa bi soliti o mu ko no mu tenant fo no wo ta wo ya aba ada ya wo wasi si na dia wo di yenti na eno ko ta ma ni se ura senya asem wo so de ma ya na die inu mo ti fi obi anya asem ewi ase no ni pana dan dia na ne ya ma na ni obi anya asem no ono so enne ni pa mo so ya wo sa se ma ya dan na me na e kamenti no wo jimi bua anta se wo jimi e ti sabi o boso e ni na ya fanya de sia se o ko di dan se wo ye obi o ha o ma ya dada o ko dia fine eno ye ye mo so ko se wa da de pa ye betu bo da fa de ya ni ya ndada o boso bi da ngi gas makao okay ekoye etimi ko ba ne sa efri se dante sa daka ka ofuru kurumba ka do de bai hello baby afrefre udi Ava wudi no ba se fe danso abiam yentio Ava ne de am ye wa afọ ni mi am ye futi no ma be wa afọ ni mi pa na mfisem se na wo ka na enyi obi enyi be bi sa de ba na mfisem nti ama bla bon be bi asa am de o si e wo no enyi nyen ko o me kai se ni si fofo ko e di ma ba kwa na ta mo na mfisem nti wo fa na wo fa bu mi nte asem ni ni o enne na mfisem ni bi ja be bi esi a o fo kwa na wo mfa on feel also nyame ti bi so ya to ko akakra mfa nda wa se pa o futu wa mai okay ya obolumba me chiara pa okay ya fofre no enyina nsia e tetatu adi abafo we babo ye ntabam enne ye nam soro ye san enam fom medical ka kire tiefo se adwuma ko bia da wurumo
ɛna da bi ɛyɛ bi na yɛde tu agu apa so na yɛde bɛsɛm na yɛfutu sɛm nyinaa yɛde taatoɔ na yɛnnɛ kora futu sɛm yɛde aba emu hwam a ɛkaaka amanfoɔ mfomso a ɔmo ayɛ a ebinom de ɔmo nsa ahyɛ ɔmo ano ɛbɔ nsa no wɔ afiefie mu a ɔmo ntumi amfrɛ no mfomso de nipa bebree ayɛ bio enipa bi a wanya mfomso bi ano na kyɛ sɛ wonyɛ Adam Nana Aseni mfomso deɛ dodoɔ no ayɛ bi na yɛfutu sɛm a yɛde maa no sɛ saa mfomso no sua bibi firim na ɛnyɛ mfomso da bi ada yɛkɔ Abode ane tinema no dutu no oba mi timi kura so wa wutu ayo senior me dey ade adanke ba product am me ti de bia me na no mu no chef danke ba product we dank extra we no ma ho tutu ni na ebija senior na misisi ni nso e misisi o ene o so problem there senior o see dank proke okay so no dank proke a okay sisi ya we ni na ebija sa we dey nyame shira someone do ba the friend danke ba tonic muni ma du muni pa na se na mtumi ni na na mtumi dan so me ye bi no no o chale me taibo pa sa si a dan fight okay na so say koko ya bi betena me so ma me gye me ho enje me gya me na mo gya nko a na afi ese fifi me to ntimi kwa mfa me to ntena se na so me hia dan fight okay aboa me pa yini na ro na yeti ma de me ho senior we fit get as that tell boy yeah Enre oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjegede nkratoi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05
444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Bees Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Kachiro obi no obi so kachiro obi se so pasem pani pade asantma giatum no waye krado waye yede de wo ba no wanya atnase ma me wakwa aba ma me ge so kasa den empom te say nyame adom ma me firi hina baaye me fi atwuma agogo Wako semne se ade abeda so pasem pani pase enko moa yemmoa ho me pacho enre samu mo ha ohini bi na opese se bi obi mu kwasea mpo de obi mewi wo hene be na pese obu kwasea se kwa hene ai de akoba ne se se kwa ai ase edukatia krom se kwa o se no wafa no wo hene se no wafa ne ase edukatia me pacho ai asemu yes enwumire Tisesi enkoma yedi se kwa ne ye woi ye wo se kwa krom hope me pacho se kwa hene a ye frɛ no sei akwesi bekwen ni konwa din no me pacho ma me dai ne ba ne sei de tire se madam fu bi ni nua danfo enti madam fu no be wuye ni ye ko yiye no yenyina ko hye na asenti madam ewo se kwa ho ewo kumase ha okay enti madam fo ni nua na ka chem so ohye kase bi pa oba nti oba yanka no ho na on chiechia na esuyo yati enti yo ye doso nti ohye no bedu yeso utu se ohye kase ampa ne ja yenyina ka ho na ko chiechia ni ade nti ho na ye de ensato ewie ye na de ensato nsayem Muchiachia muma na ye fe ya hu na man ye fe eti echiacha ya hu awie obi abebi sadi o ye na me so me de ja me to bottom adwuma na me ye bottom adwuma me to eburo ni ade adwuma me ye no enende yentemo tete ye enti echire enti wo man to ba fa me say ni nua to fa me ma me prekope me din do mfemfre me da ayi wo hene no fa me ma me enti mo hono de business bi buy sanka sa business ni akama business bi na samu bi enti sanka menye sika kakranka sa business ya eno so enyom we ya bi na me so da bi me portrait for na me no mo ye adwuma enti so mo di sika no ba na me de akota mom but bi anka se de me sika da ho a metam se de kwa akoye bi na me de me bogu ye enti o na obi di no ho beti se me nkoto ebroma no na mfere so mse na kwa me dan so na me kwa me na so bi se ebro no wo de na mo ho na te se yes kwa ho e wo se kwa no so ye won de se ebro wo ebrebu enti ko obenya ebro ato na msu yo mate na we ready kwa menyu obi ama no watota ama na me so mini problem I ready
wasa na dwuna na nka pese misimti o kan na kese me akasa ma park me moto ni bibia no odi obi na mama me abrante ye fa na Shada Bodam ni di no no e wo se kwakuru Shada pana Bodam ni di no no aju na odi na mama to odi na mama na me ko sino so na me papa mo se I me na ye se be sino so amfa so na che se Shada Bodam na akosino so because sino so no odi me koma ni powe bro no okay enuti yankone ye no odi for Samuel Prayer Cancer Center sabre ye wo se kwa kronim na maami kwoto aburo no yeso onkosi Shada Bodam so na onko kire no faako a obenya aburo no dodo ato ye kwa babagi ana woto no bebusa no ye sabre Shada Bodam enenim akuafo nenim omu wa aburo dodo no a ya asemo eno ti se kwa ne we wo hene pon na agi maami sika esi dunkatia wo fa no no ya asemo se de maami kan yampadea Odifo Samuel Akwaba ye ne ofosio so for pani bibia boko de sedan kanya me bibia boko ho ye fe dodo eja ofosio se ho ye fe Africa we no afata na sen no o se maslemo kakra ese me ba no fana me fa me ho me ba ho ye fa nka fana me fa me ho ese obi ahia me os na se di aso de odiane die wudi anaju adidie no nye odifo anaju adidie no nye eni onu wo twa so na me twa so se wa ye kama ye ukotui abrante na na guso pam se wa maka kire Bonasco meko se pa janshi se pa timpo se pa janshi Bonasco ono odifo jakokko na so menhia hembobo na Jaba family house hode eniema ani ada odifo nyame no kura ni Nyankopon ache wadoma chede kese sinipa bien anfomo dadwuna medanwa baby asise ko makudru no ke bi kura sha konfo no no maduru nenso so akwankyira wo de ma won ezi apagya wo mu ofosu wonim onse adifu djuma no ye wo de ya frɛ no ne wo de wo sua enti kumase menhia ahembobo ano de wunya beduru ho a onse de bia meka se wo beduru ho a ye nkan asem o tena se ye bebie ne ma so akyere wo bia ye be kyerɛ wo de obeye o haw ne amane na ade be ba no onsa mfansa wachi o se yale a onsa mfansa wachi obi na ebu kwase age ojapade bi afiri nsem a onfansa wachi se be ma bi na esisi wa onsa wachi oba bi na esisi wa onsa wachi se wo pese otu kwane na akwantu no woye na asai woye na asai wo beduru ho a ba bia pese okobi Nyankopon be fe so amo akwakodu chese eniema a wonamu abusuan a wo firi mu ena eniema nkoyie obi asisusu opagya ani abre na ase a wonko ade wo pagya wo bekọ ade wonamu a enkoyie bia wo beduru ma nhia ahembobo na Jaba family house a Nyankopon be fe so ama wa firi mu efise Nyankopon ama yetumi ai ye di yesa adwuma ni nyina yi o se maami bia no wo yale a mudi ni firi de mrante ma na cancer afarbody no yes eno ni adanse pa ma mi suru wo adanse kase ma mi suru wo so ta ma me no wudi ni beduru okra na osuru na me se enye yiye na ne me hwe na ni ma na nye eso Nyankopon fa me so ma ne ho ato no wo mo no beto so oba besia pa chese wo gina ho abrane pa dam kra oba ya me dim sato no so adin ofosu ade a Nyankopon afam so ya kese ni frani e na ete e wo menhia ahembobo bubuafo osore chese ade bia de beduru obi a Nyankopon ntumi afam so anye e spiritual nko ade a wo wonti on san fan sa wo chinko no ofosu o se kura na masa tua na mo akọ America sa abeduru Israel na de Israel still free we ba Rome Italy ni abaji nyame ahoden wo oluma ho ne de pope ho ne de oboa fosu eti sese no na me pese ni patua na sese jakokko na yeshi fosu sese enura ne sese adansi a ekoso no enye yize ye ba ye ya akura adansi a kese a ekoso no enye yize ni panyini bi hia o e ofie oto am ofie na niema me bia su kire no se ampa woni difo na ampa wo so otua na mo kro ba bi bebre de no okopati wa nyantie no bedru manim wo bedru manim ofie no obi na edi me ho adanse edi me number man panyimpa bi de na edi me number man no no be hia me oba ensem a oni ba nyina oduru hanam kan nyina kire no no say yes we need for na mpa me kire ne de onye ebia niema bi so kire na ma ono kro to na afi na no ho wo so
wasinka minim ne nkofo bi kura ko beka so o mu na aka kire be sense o minim obi anti o say yes Yakupon de odi for Samuel ye adwuma of so o say me makwa she Israel kakra akwabu agi nyame ahoɔden aba eti what wo ye den eniema na wonam mu a enkoyie no ebeye ye nkuranhye o odifo na dan na wo ba ye na wo se sese no ano ehye esanso akwakogi nyame ahoɔden ifiri se nyame difo de duru ba bia do yam to ho yes no na akoya waji ahone kese aba na odifo Samuel also to hanki na ijabetu menam se kone kohwe yes na fo amane no hawko yes na wokɔ a na behu se dija no ano density eja kokɔ na so eja kokɔ wonim se fosu man bi ba me ho pa na ote me nkan no so odifo me ba yale pa na ma ba Tuesday no ote me nkan no Wednesday no papa no frɛ me so odifo ya ma frɛ sa ema na me se ampa ni agi nyame ahoɔden ti phone so no nyinaa ɛsɛ edundum no ni agi nyame ahoɔden na de bɛboa me ma no eti wɔsi yɛ odifo me ba yale da hɔ pa ya de na nante kakra sɛ woni woni ti ya de na nante kakra ya de na kɔ hospital kyɛ sɛ yale na fɛ ne kwa na ɛkɔ soro ɛnam sɛ ɔpanyi topia wata ba akɔ pɛ de nhye fridge mu pɛ ja kɔ soro tie ano fa bi kokoro nanim emprenso mani bi no to de aka twiri nifa so eno ano no kwanjere no yes yale ntu firi no muti se musie ofozo chese akwanjere ja papa no hunu say yes to me na saba ofozo me se adifu juma ne wode ya frɛ no ne ya wode ya wasua eti me se ja kokɔ na so e kyerɛ yame ya adom a de opase wo hunu bibi no mra ofozo panyimpa bi tu anama ba me ho na wono no o team no mo boy fake up enti radio presenter ba ko na de ne bae ana o se odifo mate won kapa na papa na adi manim de maba me pese fake up no meje the so timi ma fake up no meje a o de 10% sky da so ye 1.5 billion o de 150 million ofo so me kire ne se niema wani me hia so timi de banko ade a obeje opanyin so eje aso me de bae ofo so oje ana me kwaje me 150 million me kire ne se nyakopo amam tumi ofo adie be na ade be odifo Samuel ni wo menhia ahembo Jaba family house a ebe sa na chi me no me so ba ho na ye spiritual na sa wo anya results a ka hu se wo kowu chese wo nya duru a eja na eso no ensuo no bedum no what you say se je eso na ensuo antumi anu e de ade na ade bedum no utumi fa bibia anu no etimi me de obeduru manimu a ja kokko no obeduru manimu a de problem o how ni amane bia ade beba bia on sa fan sa wachida na me bi frɛ me wo se ne bankrata aloko na on nkura wa ne wo ko school ni onu wo ko ye wo ko school wo ko ye nyina no wo sa ka wo de onu nko a de na wo de be kwa ne sanka we catch say 3 days per me man 3 days ne sabeka 3 days ne so na ne sanka e bodo so one day kura nyam na nyankopɔ farm so ye 3 days ne pa 3 days ne so ampa ho fozo ho ne ye kyerɛ say yes ye prove na metumi ni a wo de amaya na say kura na meka isesi ya kwa aba no kura de ayetai odifo ye wo ilesi ya adawa na aka se nyame yi a kyerɛw me de me no nyame pema asɛm no nso nye na adwuma na me ye de kasa e wo radio so odifo ye se na nsɛm komodi ofiri akɔye so se Asante Mantam ha MP akuku dan num belu su city no na aka ye yes ofoso so o man Asante Mantam ha ho MP mako 5 bi wo mu a se wo ma MP for no wo mu tie dia na se wo mbusuafo no bi tie dia so se 5 mu a ebelu su wo seat wo kurem ama wo man chese wo ya kukudam so wo mu wo man ni be han pa mo wo say yes wo man ni han enti no ese wo mu busuafo no bi tie dia wo tumirika na wo mu mra ana on mi say north nso no bebrebe su wo seat north north ebi baba be kamedia ho yes etu ofoso se wo mu tua na mon ene wo mu mra ene on first and second they say no ho election no MPP NDC no obi ene wo wadi kai o aye say na ko say aye say na ko say o say jesi adi nsu akese miensa wa Asante ma yes and they decide aba no eti se do betua na mo be ba na be kire nsa ade no won na betima wini eti obi anyina ho ma no ho dondo no nsa se
wawini dabi ekose na abase omienu kose na abase eti sa kwankyere de be decide aba no de obeka ne ho no on de be decide aba no nya sa ofoso se de obeba no ho twene no wasa no obewie no de nsaguniti na no supporters nyina de nsaguniti eti no ekose na abase sunsumu sa na eye eti se de obetua na mo aba no a be kire nse koye wei wa ha yehia wei wa ha no wawini na chese de obedi ka ba bia ya kwanche ne ma na kunumu ato se ba ku di ka ba ne ya ma no a second one oba e maka kire se wei ma di ka ba wo mu ne be fa se sinso a de opa bia ba yem yes ofoso ye kura nyame power ya sa kwa ya me mo se be ka kire se me woluma wo Israel ene e free me ni woluma ne nyina free Israel sa ba room ena oluma sa achi woluma sa de sa gu ye so what you say ena obi ani ma so se na ekọ what you say na say eti nkomo na me ni wudie no foso oni ba bia wo free ba ye ne ekura nyame ahoɔden ne ye de ba eti won se ewo mu a na se ye be gyina ne ja kokɔ no sa ne asa akɔgye nyame ahoɔden foforo ne asa aba se de Yesu ni Peter mo kɔ so popɔ no so kɔ bɔ mpaye no kɔgye nyankopɔ ahoɔden no ɛhɔ ne Mose ne Elia mo pie ba ye no be sa be hye mu nkuna no saa na Yesu asa akɔgye nyame ahoɔden foforo aba eti ja kokɔ na so manhia hen boboa no yes ofosu se kansere enko so ba bia esuro dum kyerɛ manhia hen boboa no okay efiri se yakɔgye nyame ahoɔden aba wo ba problem na de be ba no any 3 days wo de wo pɛro nsaka enti wo kɔ hene tumidi kanabra na de wo hwehwɛ ne Yakopɔn fie so ma wo nsanka okay 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 ofoso ye Kumasi menhia ahemboboa ejaba family house eti efiri china akọ no obi se odi for me ba na me meto eye no kore Elijah ekọ no wodi na chija Elisha eti me ekọ no me de chija me ba obrempon so me ba e wa hwa akire kama se obrempon hwa akire kama se ja kokọ no asaba kumu eja kokọ na asaba enti na bia o te ko tena ye biala bra no foto de me kanie se wo ba hoda wo ma hoda wo ba hoda emfansa pan ma so wo de zapan ba wo de zapan be ko efi se ade na be kire wo no nyame na be ko akoto ade aya ama wo what answer na say what nkomo na me ni wudie Matias obi wo ba wo per resource be no de ne zapan na eba eti akwankere na ya kire me na me ko akoto ade ne sa nyema debi eti wo de zapan ba wo de zapan be ko so what you say eti enkase me ni odifo ye free debi we no adum we no me maame kura ku echa a wo anyono so number 1 atwuma anyono so number 1 otua na mo kura ba manimu a free chene kwa ade na me kire no wankwa ankoto a wo de nsapan be ko efi se Yakopɔn ahoɔden ne de be ya adwuma Yakopɔn be ka ne ye enye free nya adamfo asem enye free asem ye na di ye na emfaso mra wo so enche se da bia wo betua na mo se wo ku obi ho akwa mo wada bi mo bi so be pɛ mo ne bi mfiri wo ho yes eti dia me ka ne se ofosu ene anadwi eye me pese enipa bia wo mu ben ye no a wo mai wa je se bibia mbaba pe free da bi wo so be ya kwankere no bi na so fa di ye na so fa boa obi tie eti obi amfa free sama ho emfa sapa maka kire obrempo se de obeba ho obeye ne ho free omuma ne nguram maka kire no efi se ye de ani bere ye pese enipa etimi kokɔ nanim ye pese enipa etimi kokɔ nanim na nipa etimi di yie na nipa ɔhaw ne amane ne free nipa so efi se ya Bible kura ka se ye mfa sapan ko difo anim so what you say eti wo de sapan ba ade na me fa nya akwankere ne ma what you say na say and why you just say uba be bibi wo me wa me no enhira na me an message me enhira enti obi amba se wo be bibi a wo mo free baby bra na kan say odi for me ba be ye we me ba be ya kwankere bi na mo
na mua wonchiri ma na mua busuafo no mua akire no yes it will for 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo Kumasi Mejia ahemboboa no Ejaba family house ye brena ye bianesa ye brena be bianesa obrempon fa ba ko bi soso no mo fa ba ko bi soso ye brena ye be ene de sofo pani aka sani nyina ensem ni nyina papa kan ensem ni nyina na okoba ye ne eja ede wo menhia ahemboboa no ano ode hit abaho because from Rome from say Israel to Rome na D4 na sa sofo akese mienu ede yensa egusu enya sem entna se entwe so obi mehwa ansa na obeka nche na bebe ne gya no edum anokwasem emre ya asogon wa bra ne behwe na fa wani behwe bi na nyame animu nyame ode aba no bi so na tumi no eni wo ho adanse eye Kumasi menhia hemboboa no Ejaba family house entna se de papa kan ye no sa wo den sapan ba o den sapan ebeko oba no na waboa ho sa obebo wafode we ye new chapter obie enti anya se last year me ba hono ena mbehia papa ena me ba ma meto ne biemu ena sa oba no waboa ho de papa ka chem no sa wa amoa ho a me makwan ma wo nko inside eye Kumasi menhia ahemboboa no Ejaba family house omna samwa for so they said do beje watch ni pa bia ya so den o de omo ana omo haye no difo afide waba etu we de mo bia ma haye bi omo den ficha ko nyina no papa ya djuma Monday etu Saturday na 3 o'clock wapom ntentra wo ka se mbu mfufo bia de awie djuma bi kwa na ko difo ani mu a chiwoyem kom kakra na fabo no na ko na noma bia emu aye den am na fagidie tachiri noma bi emu aye den am vozo efie nyewu fienkoye na wadwe be yo se wi ase da hotra sa ija kwanjire no aso ija kokko no so aso fa wanga jifita no fabra ye mum na no ani wum da so ofo ne enko ya bra no ayebe ye fa number no entudwa odifo 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 Ofoso echira yambo code no so baso yes echina code no echira ne yeti wa fa hanchi wa hankachi fo ajibra echira ne yeti code na na bitua utiri soka new code no echira ne yeti ano yes enti echira yam ya do maja kokko na so ye do di for some prayer cancer center and twetwe komo no echira ye komanhia hemboboa no eho enaja kokko no aso odifo pani pa ono ene trenensa no atrenensa orofo na kwankyere esofo mo epai enya asem ketua kura hey asem kasiasi wo se kwa asem kasiasi wo se kwa asem kasiasi wo se kwa na de me maami kensete sadia se kwa hene we ni monyamfo pa anase wo hene se kwa na hemfu ni bia anase wo no se kwa hene no akasa maame nti na ma no da se me buso eye se kwa hene anase na hemfu no bia ya problem bae ena me bisi mu ano mo se oye akomu hene na mbo benya se kwa hene akasa se kwa hene akasa wo ya akomu hene ono se kwa hene na sumo na hemfie ho sanete
Nemo banya se kwa hene nemo ya akwamu hene. Okay. Sabre shedabo dam e ko kire wo ba bi omotonto obro yetie komo. Shedabo dam de me ko kire nipa owo ebro no ampa 2 days 3 days na me tom mi bia wie na me bae. Nti afi me sori na me ameko. Me sori na me ameko. Nti abedu mbribi na afi na me ho mfa me ntumi nko. Sata na papa no ohen no wa ha. Na me so na me so afa se me nua bema. Em so na bepa uchewo menya no kredini ewo kro no mu na wato eburo amamiana sese de me ntumi nkoma pe mo ase ade maame am so me ho mfa me kakra no si ene me akasa mpo maye meko eya akomu hine no eya akomu hine o si afre no sei nana bekwe amano bibisa akonwa eya semu me phone edum beti di no me phone so enti me ameko ho me kono me say na that time me say ono no ye say kwan ni say na no ye kakra ka say na me be yi wo chacho na egu fom no wakote akworabusha na da bi me ampe obi no so da bi me ameko na ndia me toto nwama e wo bush dada kaso na de nyina me toto nti metumi ato amo eya akom hine no wona ase dun katia wo fa ase no ani ntoka asachem no msuyo mate na me say ni iska ti be say ni iska no ma baba 3 weeks ansa no ma ba me say onye de nti say me de me kwa ya na makoto nde de dile enti man me kro mbo say na me hu site me man nkoto ade mpo ma me biem na me ameka asa nti no ma na ba ye no na ja me je na wa wetu eti be 1 week no say ma me say papa enkrofo hu say me to ebro no say so obia so we bro na me say na wo de na eche dodo enti me pese ebro no meto biem na me ka sa kire no so we de enkrofo ma jeje enkrofo bro bebre egugu ho anyahwe na me de sika tu mu sika no ma fa ntum emua me anu kakra 200 koye 20,000. Okay. Enti sabre akom hine ewo se kwa ona na toto waburu no ma ho de dika wo de bai ti de tosu mienu no ena no so ye ni sope no de tosu mienu no ena ewo so obra me bro ye kano akasi anka ye 100 but de e chemu mienu nti be 200 pieces ebura ba ye 115 ena bae enka na ma afeso de twame nsuru mo pose okay ma metobo ase what speed dodo wo bo yefu enti de twawo nsuru mo no mo pemi zo ni bi emane no 5G miza no bi so a obetumi anom de afa ne minim ebeboa pa amane kasa na ko bi ko ba bia ye kro no ma mi bu afu pa na mizo drink no aponto ni abedi ntwo ni ayo ni nyina da mizo drink etumi ayo orofo Ketios market de gens wona di mizo ene 5G miza abedwa so a Ghana fo nyina a kire gusu a wo tobi e de sefo ma ho ma mi amankroma ne kan ye wo se ye de be sefo eno tie nya mizo ene 5G miza ne bia beboa pa ewo ya ponto ene ye yiyo no nyina ase ochi akoko nam kanwa ene ne wase no kora manager Daniel ewo 21st clinic hwa overseas eno ko adoso pu obenya biato because supermarket abawa abnormal post office obenya biato ewo ho mama Esther Atcom Royal Ventures Baptist University mizo 5G miza sana na Sachi Enterprise wone VIP car park no ene di enhwani mu Kwaku Ochi Company Limited ewo Poema Ntamu Eastern Region mizo 5G miza KF Kiju Enterprise wone Ndom Hotel no di hwani mu so amheya opamangwa brosana se mizo 5G miza obenya biato clinic of the moment e 21st clinic for yankonye kotu siatika yade no ase na siatika no yade bi entim yade yayi ba so sisi fa osrem ona akokuma kusu na ase sere besi atwu wiwim no nya ase ketwa abibiduro so na 21st clinic odi tu yade ase 21st clinic se menkancho na anyumire se na siatika yade no kwana managedion na yade bibre biade free trinwa no kosu na ase 21st clinic ebetu ase na what the amount laboratory scanning video hodo pi wodo befam 15 branches and wo Ghana member abaso body a wagine obibi mem atwabo sompo kobroni kromu anya asem keto akora Kumase owahwa twawo overseas one Alpha Radio no ene ben ho obo asekanse quarters called Johnson Dome Market ewo Pupuni Mantem Kropom enkran Sunwane Kwanza
Kachiman 21st Kenekos Yemini 0540311311 0540311311 or for Yanko na Yanko Ped Papa Binomwate na said do make back and once a match wa meeting one dance yachewa metro baby at Tombi no eye koko drukuku yara fompa or for makoko enunya bema bi okra na ojam nan na moja frimu ba koko bema yomu ayemrepa e manom pesa kwa or for koko no do baby apoma tuntumi transi o transi anu asore na wo chi ato na ama ho metekura eduru baby na se mu committee no bi sore a e ya mo hwini pakuru ye koko aye no pa eno ntie ka kiro se edu papa e betumi de atu koko wo yase a 3 ba center o transi dwene ho de ba se eno na babo am ye de atu koko ase 3 koko capsules koko master e na nwumire me kamfo na me de ama ho na sa koko aduru wi no e ye tatahwe enti se koko aduru bi e wodwa so a wonom ana wuja na wanhwe kura na wugu hu anuma ze dabi 3 cook capsules enti sa kura orofo over the counter fo nyina enkoto bi no mo teso mfa so wate kolina ka ba dani heba misi heba apida koko a ubenya biato sa na wo over the counter hodo pi so a ubusa ifri se sabre enti amenya se o mafiti ase tutobi o mo ton anya asem keto di tukoko ase 0546107007 0546107107 3 cook capsules Kuku Master Papa na make am for nam dia ma Liberty Conference na say duru obiem odofo eye chinechiu eyo man ni yadubu ache wiye brema aduma chede Nyankopon dia che no oni food for thought na every way eye Jubilee Park and Liberty Conference ekoso dofo nyame beye nyame na ne mabaye nyima ewo Jubilee Park na Liberty Conference we die mi hu bida se die nipa besi aba no efise Ghana fo ankasa ehunu se uko Jubilee Park ya dance amanfo die no orofo so ko dia dance ni bwate wo mo wadwuma asem ye yom krata asem ye wo mo munya ye furu wo ba wo mo mate krakra wo mo ko Jubilee Park na o mahia dubu achene ne papa Nyankopon edumbo amamafo to wo no enya asem keto akura orofo akwankyere no eye nwayo ene anointing oil ena Nyankopon na mahia ye dubu ache eso wo bebompa ye aguso na hoden abeginam na matumi ede adimudwuma orofo medical culture say eye Jubilee Park na Georgia J Minister SK Frempong ene Minister Kwame Jedu mo na beto nwom ede agi Nyankopon tata wodwumadi we ase eye chinechilo echeze ye memene da Jubilee Park anopanensia sharp ko nanya baby pantra was come and be blessed. Oh glory hallelujah orofo some pache de na duru hobiem na some pache de no omanfo di hu adanse pa na some pache de no amanfo nya yefuna wo papa wu enya asem keto da kuma bie homa no wona some pache de ayad papa de amawo mu aye bi de amawo mu wa bro beye aye no orofo yem pantuma emama kurafo nkato madeja so sa ena nkoda mo maame no papa wu agya wo mu nyankai orofo wo mu damu no kunu ne trenensa na ya ntuma yichiri eno timfie mienu ni mo ani yemhwamo afiwe munyema na nyefe na nyoma nkonkan pa eye sompa achede sompa foundation ena edebaye orofo ye de tuma mama kurafo a eye mo anwa tin tomatoes ene nkoda mpabo nkoda ntade bari kaka cho se ntade bi wo na de be ya Nyankopon wonsom pentade ani da ho efe na se de be ya koda ne hye no de ne hwe na furusu a wo hu sa atade we de a efe pa no nyakwan abompaye ama se ye sika from pade a na odofo ye gi momo number no 0598 559802 0598 559802 edi beba Terawa Media anase Blessed Foster yafia kwantu seminar nkoda Express Group efrise wono ena sabri no wama kwantu aye akono wama kwantu aye de ehimfa na apeso okobru ni krum Canada US UK Australia na Germany ehimfa na apeso twabosompo eko Express Group ntimi emfa nko se wukosu ade se wukoye walatu asako ye adwuma Express Group nkuto betumi aboa Kumasi wa ha sana akratema Islegon takwa de sunyane tamali ubehu Express Group ewo ho bibia ni so saa orofo yanyo ma bano ne ni hu komo sa control eda wanim na control eya odepa yi wa konodbia Express Group nkuto ene betumi abo akono ansa nyina so 0249000448 0249000448 Express Group ena me kamfo na media ma enso no toto OCP fertilizer orofo OCP Ghana Limited ne se me kancho ze fertilizer
bi abadwa so no anu ohye anu onam enu ntino nananom akuafo afrase odi OCP fertilizer do ye no o nyoma so do so no timi na bribra OCP fertilizer na me kanfo na media amount se uduru agro chemical ho a o ka so OCP fertilizer se ye patra na wo ye udua wa bru atoko odofo ombe kire kwankro abefa so no asesa fertilizer na dia so mfudie na wase 0355 909437 0555 909437 ana 0355 909433 OCP fertilizer na me kanfo na media amount kama ma mentisa abre ya mene wo kasei o sende sika na ma no ni kosi sei me sende sika na ma o sende sei ankasa amount no poten na akoye 470 nina akoye 470 ebroni sika ye 450 edwuma sika 2000 was yes must I the edwuma sika na ade so that time na 20 cedis per bag se se ne ya to me dem to me nchire be 2 years ni shin come so mo say me friends na be 2 or 3 months I feel kaja se me na ready no ka free techiman ene ko ho ekwa kwafa nneoma no ka so oni we di anu awie ba ko bi obeju 50 cedis enti me chia ka sika producer wo dey wo hene ne picture na to so ani atiefo hwe wo hene no ye kana asem me chia ka sika akom hene no picture info nyini da na driver no ko ye driver no ko duru ho osema ebro na me ba be fa 200 pieces no eye 150 pe eno mo di amame ena me say na papa na me de na mama no wa froze me friend na ezi no phone edum bra tintin bi ena ma ba beto no no kra na nyame ni na me nsunu mu opinfo me hu di amenya me ho ena me se twen kakra o se da be so master so tete me ena the driver no took an by oba baba je 5000 pepe ebro na nsu mo me metua ka up to now ebro nka ya mbae ma dana me de be fi akra mpo nyende mo friend ko so yo be odi ne hunia anka wo se ntempa na se sika no ekodi ne waso ode ebro no bre wo no adi sei 2 years efie mienu pajoy o friend na dia asem no waka na me friend no mfa na ne ba no enti me ne ba he chira afi friend na afi o se me afi asim o kan se o de koma abrante bi afa da tola na me se wo kan se wo be toto ade na ma me na be ne se na wo de koma obi afa da tola me minim tola they say pottery from ni so igi de buro on kasa papa bia enchire me if me ba akra me kwa be ka chene sa wo mu do mu ni me ka down enti be sro fama me me fa nkoto bebi ada na makoma ntom yem ankwesi agate stand so no soldier for na police for emi se jama omu nya na ebu champagne for ese wo se sei chesi on kan wi bi me so ye tweme o si ne di ne de sei obi akwesi maso acham amano bekwen ai ni konwa di ne bekwen no ai wona ya akom hene on the first me feel no ya se kwa hene nti problem ba ya nsana shada boda me ka cha me se there be papa no onye no ya se kwa hene na che se wono no ushia no foforo no ka so na ya se kwa hene na me sha no foforo no ni po introduce no so ye se kwa hene nti sunyane ene brekum nyina omo hene no nti me so ni se bia oye se kwa hene eno nti na ya me da me di sika no ma no minim so ya komu hene. It's a problem ban me akasa me po bi ko ho koye ho eyi ansa na shada boda me ka say there be oya komu hene no nya se kwa hene na se kwa hene akasa wo ho sesi aye ka say shada boda moda so wo se kwa ho shada boda mo se kwa ho ya na enipa bi ono so krampa agi misika shada boda mso agi shada boda no so se me ma na 1000 no obi di tutu ebura ma me obi na bone hanya no de 500 say na 500 no shado ho nje so mo life no omo to ade no first one ba second one no mo emia no
Em say sa kro no mo life. Nana Bekwen wona yi akom hene ewo sekwa. Nana yesere wo a janim guase no. Na obi beka se adane ebo asi edukatia di. Nemom si edukatia ewo fa no nyeza. Ana ne onu mom na ne wo fa ne asi. No fa no. Nti be ko na sister wo me friend na sister ka. Na sister say wa bre baby am da asam do ko bi amfa ne ho. Eye nana no ne sister. Nana Bekwen ne sister. Ah, your friend sister na say. Sister Bran na me refi. Na wo de di bia na yire fi. Na me a twino tos. Nana Bekwen no ono na ne wo fa ne asi edunkatia. Ana asi edunkatia mom na ne wo fa no no. Wo fa no no ne ma me nua na asi edunkatia. O ma me nua pa ne asi edunkatia. One blood yankasa. Me na me so. Ma me. Hey. Ani amanfo bi gu omo ani mu ase Ghana ha o. Obi beka sa de na ofosu aboage no obo asi edunkatia de na wodi ne dian ba. Me du din babam. Aya wo kura ka beka. Anda no ba akwa. Aya wo fa ase nimpon pa. Ana ebu amanfo fa so. Say ya wo ka beka. Wo fa ase Nana Bekwen akwamu hene se kwa. Emfie mienu ajoba basia sika se okoto aburama no. Okay, producer ya hwani mpusu ahoma no say yebehu yebenya Nana Bekwen na mekai say ye frɛ no oje penny yes otikam osi oni ebedi nkomo ya konye ne Dank Natural Health Care Complex enko twetwe nkomo na producer wo so papa na homam Nana Bekwen say kwa akwamu hine no wo so na homam te na homam na ka che so fo so aboage person ndi nkomo na ade na waye no egu ni wo fa nimpon animu ase we na ne dia yase edukatia dia akoba mu yo nyame na mekan yo anyame na me boy yo na mo maami a wo beto aburo wo say kwa na uchi ni sika bu no enu na ma wo fa si edukatia dia ba mu na kadime ne mo ne fa nyi sika ne fa firi ho enu te si edukatia tenkran no ote a no hu se ohempo akomu hine ugu abusuan animu ase yakone ne Dank nkodi nkomomra sisia panipa memo akwaba ye nua o bibia aboko de wo adom bibia aboko Dank aso ye te sei yankopon ado bibia ekoso kama pa o okay adanse no so koso pa bibiri efi se Dank oba mfie dunani mumfie na modindia na mempese me kutu am miskutu kura because 14 years mungu muhoni mu aseda ayaresa eduro mfidie Dank mo trimo ya modeo said ya manfo si bo mabaso no ya na ye makono papa na yade asimutimi sa mudimo ani kosu awisi hwempa de enem san yade de wo de fawa asemu asi Dank de na wo matiefo na anwumre bedas pa de meka chetiefo nyina ne se yare etoda wotno ma yare edunu mpempen so ebetete wa obebre ayete wa yekobe nyina yare hyehye ye ho nanso obehwe no na enda no ho adi ntine adwen ense ye ho odin ama ye ho atoyen na eno na wanhwe ya dakrope account wo pe na ya asem make us obitimi de nsesi ne bo kase medie mfie duni mi nko hospital da na ye ne de na mfie duni a wonko hospital day wo no mu nsuo wo didi wo home mframa ko mu sane ma nyina wo hia nkrofo infection ekọ ni peduanum nyina wo ni mu so wonko hospital da ene me ka cho nse se wonko hospital da eyesa wo nyare nto ho na so bomadia na ko hospital na ko check up na ne betima bo ama wo timi ato enti Dank de ka cho se nemu yare no nemu yare no egumu ahodo bebere yo nemu yare e ba tra odwunso twam ha nemu yare be se gonorrhea si ebetna odwunso twanu na atetew ene me be ka gonorrhea ho asempa akwachi kakrama nkrofo hu se ka gonorrhea emo omode gonorrhea yare ne ba ne form Neisseria gonorrhea na sa Neisseria gonorrhea ne de enta syphilis a ukodware obi a obi sapo a utimi nya bie no gonorrhea de agise ennem nko a se bema bi wo bi no no ba bi kohyem obetim di ama no oba bi nso obi no no bema bi kohyem obetim di ama no na ade ba kwa gonorrhea na ahomete ne se ba emma so a emma ne ntan ne ntam into ba bi wo no gonorrhea wo no so nanso bema obekọ no bi ode bema no no oba na nkasa nya hu se o gonorrhea ne bi wo ho ha nto be bema we kọ no se bema mu hyehye obekọ se bema mu hyehye saa na kese oba no yare ne te no so nanso sanse yare no ohun sign and symptoms bi ento no se wa yefri nanso bema de okọ oba ho na oba no gonorrhea achakra 3 days
na so hwemu mpa da na di sɛ nya meme nyina na nya symptoms and signs I guess o menya gonorrhea and nta wo ho na wo hunu sɛ wakɔwura tokro bɔne bi mu wanhyɛ rɔba ana wo yɛ ɔbaa wo sɛ bɛma bi abɛfa wammɔ ho ban a entempa wo so utu anamo na achako nipadua no mesasa gonorrhea ebetuma ba nipadua no ebetuma ba ha wo nipadua no pa ade ba kwa gonorrhea no ehu ne sɛ ba etena odwunso twa no mu enti sɛ etena odwunso twa no mu a kwan a wo fa so dwunso ebe show amana dedi sɛ wo infection wo nipadua no kwan a fa so dwunso no emu bi ne sɛ gonorrhea ba obe onipadua mu a wo yɛ bɛma wo bon sɛ odwunso ana ba memu hyew anase obun se obema nano no ho asase se onwunso yimpa obema nano hyew te sɛ na edi muku afa ho no sign na keso onya gonorrhea are ni bi ana odwunso a wadwunso awie no na nsuo pika afu obema no mu aba sign na keso onya gonorrhea are ni bi ana bo se watena no bia ring no wo no na ensan kitinkiti bi egu ho enu emu ya ohine wutitia na emu ayeko sign na keso onya gonorrhea are ni bi so onye hu sa na ma na tu ana montem na bra tanke ba na ehwemam afa wo ye bema wo bo se ewumua na afa wo bema no asa eho kekawo na ama ohwe waba ne bia ye kese enti bia ohwe waba baako na ye kese chen baako sign na kese wonya gonorrhea yare ni bi afa wo bo se jonso dewa na ayesa ne wo ko jonso ni ntimi meye banka kakra ewom yare a ye fe no prostate inflammation and say prostate cancer timi dis problems aye kan ibade na so gonorrhea ye wono so timi dis ade ne ba wo be ka kodunso na jonso ne bank tenkete ana wa anyere ho anchema jonso ne ntimi meye ana wo jonso na say jonso ne bia kem ana wa jonso wie kwa na ofiri say jama jonso da so dew sa ne ma ni nyina ye san na ebetuma kyese wonya gonorrhea yare ni bi wan treat ebetum do ha abrem ema any prostate na so yo ba na wo say wo mu ana wase ye wo ya wonu kunu shema wo tipi ya wo ya ase eba oyo ba atu ana mo san se kyese yare na ye wache ana edin kakran krafe na ada adiam wo hu so wonya sa yare ni bi ana oyo ba hu so wa na insuo gu oba de normal se insuo begu especially bla wechi mawie no insuo betimi egu na susuo na begu na sese enkabone ebem se enka ebem no ebia enka wom te se bia fish te se cheese ana hu se wase white eyiba nya ni nyina na ye white candidiasis etomri bia gonorrhea betmama insuo gu amane bia yefi wase aba hu sa atuanamo na blood tank ba complex dey go check up nya se betum go ha bro afobo so yo ba man ka ba ho nka na ba ho no ama wukunu ko ho a woni anigie oba bi so obo so gonorrhea ni na manase bie ase bibia manase na open nti ama ne kuru ko no ho a isa na se na open nti be ma ni ni anigie wo no ho wo yo ba na hu sa ye san na keso nya gonorrhea ni bi afo mu akakra kana ma watenka na eteko ema bi ni ho no ma o machi makrom oba bi won ma ba bosumi mienu na omu ne nsa ono so o ma akola no fuo ono so onko family planning bia bosumi mienu bosumi miensa na omu ne nsa ana obabu ne nsa so a na otwe mienu bia obabu ne nsa na otwe mienu bia obabu ne nsa yo ba na otwe mienu bia hu mogya nya won sabuo infection bi na ede am wo hu se bibi koso ni pedua no tu wana mo ne bra ade ba ko gonorrhea ye ya bo ye be ma yo ba mo nyina mbetuma nya bi ne se mo jonso mo besesa afobo so osisimu ya wo yan kakra osisimu oyo oba osisimu betuma be ma osisimu betuma no afobo so be ma chase na efon wo oba so afobo so watenke tekokra afi wanhwe ya ade ba ko ma gonorrhea ehunu no wanhwe betuma twawo e mama bibire hono ma wo no oba wo pen afo akoware oba foforo wa ya wo ma wo behwe no nya bibia se fe secondary infertility so binya secondary infertility a niema ya na etawo me bibia fe no se wenya oligospermia ana azoospermia no hunsuo no ubo se emua omwo e form sperms no emua ni nyina ewu ama kwe nsuo nko a yeso wenya azoospermia anabi wo so bo se emua no dodo e wo se etimi nyinse oba no ontimi nya yeso wenya oligospermia sabie ni nyina infection efe no gonorrhea etimi koso sa problem ne pa gonorrhea etimi ma oba benyinse no na akora nani aye hyenkora bi wo ebe wo no bo so wo hwe aso wo hwe ha anani na sei gonorrhea timi se nkora nani bra omo wo maame awodie mu gonorrhea betimi ama abofra bi aba benya ntehyewa ama abofra no benyini no ana ye be wo na ba na obo wasa na home kura na ensisu yie gonorrhea betimi akoso sa problem ni bi pa into gonorrhea etimi atwa ma bebri awo ende me ka che obi bia na se wonya gonorrhea yare ni bi na wo konum odu ade ba akoma gonorrhea yare na etimi di nkofo nya na se obi wo konum odu a edu na obenom no wonom ya na problems na wo face na ba fo so yare no ko so beka ko check up say yare no kwa ampa no onko esa check up no we jai edu no
owa na yare na sa be no asa kono moduro na asa abafom wo de sa bedum lebna fo be no moduro sa gonorrhea na sin tu da wo benyina wie no na edisisi yare dompem yare echi okon echi yare wani yare ere yare bia be ka oni pedua ho a na nka enye sa nete enu nti de meka che obi bia wotie me ne se bomadia fo ni kire dank eba compass ye na enam yare de say ye gonorrhea say ye syphilis say ye chlamydia say ye what say ye herpes say ye scabies say ye pubic lice say ye enam yare ye hepatitis anadenum ye na ba yaso ye ho a ye betumi tu ase amam ye opachi no metu oba ofa ka wo so besu at the junction wo ti the junction pe wo say me kwa dank eba complex wo benya taxi ana pladia a edo baba yaso ya me atro kama kama ye telephone numbers no nie 0266 59 33 0266 59 33 ana 0244 01 75 56 0244 01 75 56 so who de nam yare aye binuma ma ne o ma bra boye basa obu okwo na ma na wachia obu anam yare ma ne nyina asai obu ana so kra okasa wonte so tie mu paasa na wate enam yare ma obi anya akoma yare enam yare twobi awo enam yare ma obi abubu ogudam ne nyina ye enam yare eni so wo enam yare pa na wote wona de onum oduro na ekofom e wo ma na aba na onum oduro ekofom sare yare yo na massage no wo massage na na benya ahode abetetew bomade anu tu ana mo na bra aso e edwuma firi juada ekosi memenda ejuada kosi fiada no pa no watwe kosi enyumre no num ye wo ho memenda anopa no watwe kosi ewia no miensa ye wo ho kosi ada ane ye nya adwuma eda ye holiday mpo ye adwuma fi anopa no watwe kosi enyumre no 9 bomade atu anamo ne bra oba osu besu at the junction usiwa ose me kwa danke ba tie na mesti bi na memfa no ensi na ofoluso ntua program no so 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 0266 59 33 offer numbers ya wonsa ebeka no okay ya ne Dank Natural Health Care Complex na etwetwen komo no Dr. Dank no wo boy dwuma papa se nam san yade de we yafa gonorrhea no next time ye befa nam san yade ne baako ne tuti ne de awie kama eno to odofo nam san yade no ya na manfo bi didi agoro nanso udi nam san yade ho agoro wan hwe se de doctor sicheche mu no agoro betumi adiu eno ti kodanke wo na emfa wo mfa mfidim kakra na nwoma enkonkan ya wo se kwa mu hine ne wofa nimpon ene asidum katia ena wagu ne ho animu asesa no wagye wo babasia sika so obeto aburama no de di kan wotoy de toso mienu ena ototoye kokwasa de toso miensa hey ase mienu no ena ase ne madam fa akwase yakọ wunim sika di aya asem obem katechie pa otia konwa so konwa tuntun so abusua de akonwa ahye wonsa benana bekwen menkanisa ni dino ni yenyane nyina nana bekwen se kwakwam ne yakọ homa no so na ye ne nana nkotwetwe nkomo efirisi ne na di nkomo na eduru ba bia etufudem na se wantia epie ba bonten eno ti ena sabre yaduru se kwamam na ne ye ne nana kwamu ne bekwen edi nkomo no nanim guase na ato no isanse dwumadi a wo fa edi bua Ghana man no enye ni guase sei na eso de ko fore no oso ani ewu amafo bebo amane na anwumire fi said eko na wonfa na mienhu difference no ye mientum ne hwa de airline say hello nana bekwen wakate no maame na odini nyina yese wobefa wonfa de enis obi abona beti wobefa maame okay wobefa phone no wonfa adabi
obi ka kire papa no se kwa se na bekwen se ofosu aboaje fra o miani komo telephone so ye ma mi kan so oboade a no yi ano eye tie medical ka tie fo se yen sufa wa ha ye fa yen che ya so ntia asem and until Latin back actually say audio atem patre mami aka ne de wo so kan wo de ne ehwe ba bi asem no wo eye tietie wo dwuma de wo so obi mo na beti ye fra no. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Sa biem usumani me akọ ne prensa sa fra no wa fa de na ye bo apayo wodi enkosi aga ye behwe de bekọ akosi ma me odi to boni enfra no e bekọ akọ ensi aga ye behwe de besie pani pa fani put ni photo no to TV no so e besie aga ye behwe di break asia wo fani mpo wo hwanim gu asia odi go ajoba besie sika ye fra 1 person fani preacher na to so no bi mo na battery wo se kwa wo se akomu de wa joba bi sika mfie mienu so beto aburama no. Yeah, but so je penny so what came over friend as an okay. The person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Sorry, the person you called cannot answer it. Okay, Nana Bekwen say kwa akomhine na de akira amanfo behunu se ne wo fane ase edun katia eye ne maame na ne nua bema pa ene ase edun katia wona yam pipi chairman no the whole Ghana and this chinyafo no anya sa chinyafo no do ye chairman the whole Ghana ne wo fa ase o ya company wo se kwa e na akwadwu obi sika no onso ogu wo fa animu ase onso mpene ho asem friend ba ko ka ho producer no gas one say your friend onimpa obi abona beti ye bebe ya se producer friend no so tik so moto so se kamu o si obefre ene ya se ene ye ko TV so obefre wo de pin okay omra sam sorry Chat for the reform summary. Na and them say topic no. Asam pompon so no and dadwa no. Say the kind the tosu me no. Ya manfo abobo mo biato de ho da uroko afina asam nankasa no ye kan bi. Ye besre sa no ma we ye koso ne ade no. Manfo muti akoka no. Ye hwe no ma bi wa no pa chaw asam na ye kan no. Enye na nasa kwa hene asem na yeka dabi akom hina asem na yeka cause minim de ntia meka kwa ko de wo kan se de di ka papa no akom hene no twa ma mi ntro so na ye se kwa hene eti akirei ena hyeda boda man wo se dabi ntisa enu ntiri na nasa kwa hene ibo ni di na ka asem eti ma meka sa no ni pe bi wo no ma ope dada to ka asem na no de ko tina me address se nya wo no ye tosu mienu enye sidun katia na de obi ka emom ebodi ka asem si edun katia wo fa ase na de ka no kra no ebi amaami eno so no onim warwe mo wo se yampa afsi edun katia wo fa ase no because the power already no ni share we dey twantro senye sheda bodamia ke bi kra na nka wasan de sika foforo sa ade akopi ne so because wo chese wo share no edin obo ya kese obo ya na ma nya woden se tipa wo te sa ade 7 prejudice o da ne sika mana onyu dwirim na yenhwe sa de we foshu Ghana hanom ana santimam wa meka efie ni ho ye you story bia na brand bi hyekwaye bim ya brase mu bia nkopai nua na brand no hyekwaye ni mu on de ye kache na onto no no so se oye ohene saa na asam ne bai kromofo de nsam ne bai e wo fie ni ho na ye di asem na de fra brantie no ye frɛ na na ebusa na wo de na wadaroma mebo de we di panisika na me ka ne sa ye busa na o sia otumfo na ama ne kwa na so yale ti asem wo yo
na ade amrante de no hwehwe na ono otumfo wo nim wo baby wakɔhye na wo no wo nim de nti ama meka sa no obozo nipa bi nam krom wade ayemfudin ne nipa kese din de nam din kwase asɛm wo kuro yi mu se tia na obi beka se woni friend say vice president ye meeting akoye kwache na skwai yakoye ne awro no sa na bebre de tia se wodi bi won mofo so se wo ni nipa na dele na se obodi ni cho se me na nani ana me nam di se ya ofo so hwe o sika bi da bank e obepi ama because woni mi se sa nipa no ya bondi wodi ni huni e wo kwa bi so sa de wi ohini ya ye bondi wode ni din ba mu ya okoka so onye sa da abede na wayesa etu wanhwe ya na wa wotia na wo ka asem no so hu de obeshi aka wasem afa na obi kofa na bone ti asem ni yo because ade wa ha na ye kan so ye kan san so a ne ya kan trasa asabe tia na obi di friend say adwuma idin enam me kai say efie no a akwa bi na wonam program ase so ne ne mlante hene etu okoko nkron ketewa ni mu a na wo ye MC nti okwa osemene mrante hen me ye adwuma Fox FM okeka za akodu ba bi ase ye hu nipa bi ewo a program na sibi ana asem ni pie ye Chinozongo police station ye nyina adade no ye ne katacho ye nyina atwa na ma ye ko ye akoe ni arwana se na wo na wo de katacho di nam chese wo di dipeche ewo kwa bi so sana tie no on se wode ni din ye che no ye ko ho yesu akoto mu nkyere se akwa yesu kra ya tene dada se wonam se meme ne ono ne mrante hene we sa ni pa wakwaji obi sika ne so akobodi se meme ne mrante hene se ye de mrante hene di kwa na mrante hene wote a na woto akwa mi so ene na ye ka ne se nse che we se so obi di wudi din sansanfu bi se ya aya nim kwa se kase pa ya mo wudi ayenka afidie so de sa na ye beka no because already mami shia no de mami nya ne mugidi a 7 previous o dan sika ma no eye din okoboye na menye sure se na ye kana se onu so ba ye sada eti sa ni pay ye frɛ no kwa won fai sa me se san ka nyame ya adom o kira ahenkwa free na se kwa ahena yimfie e ko se ke wo na meme na wodi mi din akwasi na ka ye yi sa hyeda bodam na dance sa mpa o ka sa kira mami na ke nya ka bom na ka mami ya boa no ba ya na ba ni se ya na ye nkwa na asema beto ye so ma se obi bo udi e de ase udi enye so easy ya na te anya obi anu guase ti na te hawo awo kwan bi so ya ta asem ne ntanipa ya anya san so emwa because ya wo obi ho no aminim obi o so jani na ne wo fa so obi di ne ka na wo kire ne se kosompa asem penipa no mba jama adana ne nka wanko so jani na mfa na tade anko huhuna no na so se kosompa because me ya adwuma ti da ne pese kan nyane se ya omomwa yen ewo kwa bi so sa nipa woti o mam ye ne de hu ane de ate ne ye ka na ya sesi ya o de ye hu ye kra de ni bebia ne nam nti asembi wona e ba ne ye kan ho asem a wo ba hwe no obi so ewo ba bi no de abetum sa nipa na mo bo ne din no ono sese ne waya mi o nti ye de enim ne ha ma mi asem ne ye ka but de waya na kire kra de ye nim sa nipa woti o mam so wo so ya de akwa mu hene na akwa mu hene no kra ye ko mu no ye no kra na kwa bi so no so friend sheda bodam e din no ye de no konya sheda bodam o so mo me ho ni po de sheda bodam oh that is ono na maame o tete wani say de papa ne kanya no kro no na esa kwa yin na wada o maye bodi ka sam ne mum sa nipa no so ho de a na wada ro ma mum wayen se maami na etwa ntro a se sheda bodam so na etwa ntro a yehu na fa maami shi kama no ani baby atwa wi asesa makase me say wo se fosu obi da kam ti fi papa mi ade ade a enye ni nyina na ya ne modern bo sa no man me hwe ni enti sa wo se obi anya sika obi asifie na wo de oja bia wo bo ho abubuo na ye awrade me de awrade bo me se ni na me nko ade he efi na kro ma nya ho sa nkodi ho awu na bia wo nipa na vim ode ji obi sika no sa vim no ni agwa bi sika na han so court na so police a unya sika di nkrofo bi zo afasa ina sha o madwim do obi sika kwa no wa fa no wadi obi sika no de kotos me no de sida no tim o kokon se nko ba bi ampa so
ɛno nti na yɛ ne yɛte a yɛbrɛ na nke case ni kwa se debi ameka asem bi se obi betuma di nsɛmfo nipa ne bɛbɔ ndiɛ de picture beto so nanso hu panimu bi a oso wo si ya bɛka se nipa so mesi wo wɔn fa ne agya ne saa ɛso saa nipa na ɔno no yɛ ka na se yɛ ne yɛte na yɛdi natama anka mate eti saa na yɛ kɔ no ade amaga na ayɛ din a ɛha adwen debi ameka me se wo mo pra batoa yi ya wo se medi me se nipa ɔte ɔman ni mu no police ni ɔte ɔman ni mu a wɔnyɛ ya wo se wo ba wo yɛ no ɔno na ne bɛyɛ adwuma nti wo adwuma na bɛyɛ no yɛ hu so mfa so. Okay. Minister wɔte wɔ na wɔnyɛ anaasɛ opani bi ɔhene bi ɔte kurom a wɔnyɛ teacher ni bi a wɔte wɔ a wɔnyɛ no sɛ wo ba na so obedi akonnwa na yato aba ma wampa ba san krofo na no ba adwuma bɛda na wo dwumade na yɛ successful obi ti dwom atimɔden na wɔbɔ ade ne se yɛmfa nyi sei ɔno so sɛ magyi sei obi anka hwe nkyerɛ no na yɛbɛyɛ dan na wo nipa na wo bedi akonnwa ana ɔbɛfa president chair no yɛhu so mfa so ɛno ti de yɛte a yɛbɔ ɔmo nanso de yɛyɛ nyinaa na nipa bi ɛnte ase ti de ɛhyehyɛ baabi a nipa bi akata so no ɛne na yɛ ne yɛbie so ma samansan ho nti yɛbie so saa yɛ na at times no baabi asɛm na kɔdu ne nipa ne din yɛ wɔbobɔbɔ no na mpanimfoɔ maboa yɛn apolisifoɔ maboa yɛn ɛdi akɛseɛ bi a nipa bɔ me na mene wɔyɛ adwuma mene wɔyɛ meeting na wakɔgye wɔ sika yɛka ne saa na nka maboa yɛn ɛti wɔfɔ so nana no yɛafrɛ no sɛ wɔtie ne a wɔkyerɛ ana yɛ ka sɛ yɛ wɔmfrɛ ne wɔnyina no sɛ te saa deɛ nte saa deɛ a maame sika no maame asɛm deɛ bɛgye adi na ɔmfa de sika okay ɛnti maame no ɔnye sika ɔbɛgye aburu no aburu no ɔbɛgye 2 years no watwia ma na yɛ okay yɛkɔ computer so dwa DM na sesia First clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene fa na sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womu ji international awards ahodo womu ji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a ji 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afraid I'm a cool. Men cut our cranny. Hey, and me ma connection man for den go for secret when you tell the musano. Oh, Express Group Adarumenti, I can't wire for. Open so to Quancosiandia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visit in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. More person to Quancoye Jumansu, or bits Midwako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Kwango Kumasi, Asafule Roundabout Hwa, Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Anyo, said your friend said you're not too far Montino so. Negativity yapum. A freeway, some FM 98.9. Sunyani, Sabakaya way. Na ye nantin yapum. And on the 9th of November, Yenina Yeshim and Opano Noom, our post office. Na ya nanti afa Sunyang, a Montino so. Yabe Pia Coronation Park. Na a honey dry, yay, Abiba up, and Abiba down, Abacoso. Mecha aerobics. Yenanim Dufua, Omeka Sacha Wapum Deho, and Tishado so say.
ɛda ne ma mpaboa nyɛ ready adepamfoɔ bankfoɔ ekyiyɛfoɔ ɛne political parties nyinaa saa da no goloma hyefoɔ ayɛ ready gyamafoɔ bɛba afei tenten ne bɛgye agum na mo best DJs ama mo nyɔmpa ɛyɛ peace walk guidance no so sɛ nantie wei yɛkyerɛkyerɛ yɛapom ɛde akɔ 7 December akɔto aba ɛyɛ asomdwe nko a aboafoɔ ne 3A core capsules miso fruit juice 5G drink Frimp of Vibes Recording Studio Anna 21st Clinic walk with Sompa Nantibio na tenetene wapom. Oh darling Jesus, you are always on my case. Okay, asam no anu adene ne bafo me bɔ me tabemu papa manu ene sekwa asidun katia ho no firi na asemi so asidun katia wo fa asia kom hene no na number queen na job bepsie bisika so beto burudi ama no emfie minu ede ebe nko a Denishi Sanka ya radisha ni pe bia wotie na da bia ye boni pa kokko ka kire onipa se abraba ye boni wiase no sebe tafrache opese wo cha obeche opese okontem a obekontem ne onipa guo bia twere konkrom ye te ase se ubetwa ono ogeda da bia awrade asem kan boye kokko me ye te ase onipa a wo pentemanya ne ho nwanfa kwampa so te sa kokko hwede abutu kosu anya wode aso obu na mienu jafa awiye oye okwasea ya kasa asem we wo twere konkrom mu oye ohini mu a wase opese oye sa akwasea na bible ka ho asem no ndinyanza be ne wum minyi ndi se obeye sa na mum so atima yesa atimi sa aka kire maame we se undimi nya me bia pa bia fa mekọ a ene woni tire onim nyansa so na menima busua ofiri mu omotim de ne bedi sa akwa mu nyina se ya mpa de a enyampa menini ni asem enyampa menini ni asem me kasa asem we betimi asi na ye ohene na aye de a ene woni kuro ye ohene kuro no wo kwasea pa firi se ye ni firi de a ye hunu ade yi yewuzo ohene ti ahemfie ne dwumadie ne sei obi asisi obi bu obi afaso ne de akoma na na firi se awrade ama na nanimde na oka bia ebam ototo ne yema eyeye idona na te wo wankobi akwafura ne ntoma kama na abofra akwa abonte akoye niamo ho de nkwasiade ne de abre na atena se ada na wunua ba za betafra che ade na wagini sika no wantima anya ama no na nkoda na pe ade ne pumasibire na de na namu a wo dia kunya so una wo sole na makuraze toto aburo kalabula wo bendi ize ona makuraze toto aburo na sebi asante mu ye hadabai o man Ghana mu ye hadabai se kwa na ni monyam to form dabai akwa mu nyina wo se kwa enye o business obi dwa odi ni kumase wutimi kwaje hu sika se me kofa aburo de abrew apobo a wo odiri mu ndi na nesari watutu ntuma kama woda hoyi na maami yote na asoma ase kofa aburobire no na sebeta frache wo de wade a wo yenyanze wo mne de hen oyire na soma akora nganko oyire na soma ase miwura ko na fa aburobire ka be yi ama no ndi utimu adwona de tu za na mo no ye den etomre bia munjusuma sabia pobo asisie ne kro no enwiamo na ye otutu ntuma fefe da wo so wo yene na sebeta frache na na wia 400 million wo hene 470 million what na so aye fra wo hene enya wo na niwu etimi se ka je ni bakura se enko baabi de enko but egu akonwa ho fi egu ani mu ase egu se kwa ma ni mu ase because omakwa mu hene na aye sa se kokro kakra kawe wo hene mo fa ase no me jan baabi wo bia na ni mu oduru obune ho na brabe ya akwa mu zezie ya maka che busua bi se tomre bia ya mu hwehwe ni pa mu ni godi ade mu hwehwe ni mu hie mene wo kasa fie wo ya stubborn mene mu kasa na nkofo fon yira na matam nipa na mde na gwagodi agonya etu obetra so 400 million beko gofras na ya fon se se de mu ni mu ayedu diskali mu be yedu na mami yasem o kanya atrosam na yasem no kura edu nye enye wani wu se me yakwamu yin obi sika afa me nsase na nke ba ye wa odi ahopopo o ma ne nso wa ne ya ne mpa nwasem nka na diskana goto se fa ko ba bia wo pe bia na mami twa ntorato ne so lesa ya mpa na nyame betua wo ka wo bebre we ni reason dia da bia suro kuchechem no se ne mami kan ya mpa so oba tan asa wodi tini mawuram enye sika kakra mami sheka wawale bi kura bamba bi ne support no we ni kunu ne benya ho asem sa wo koye kura mo mama ne
dafa to manim so de ma no de se wonim tifia wo mumi nti watam wo ya de be ma no ne be ko sa ntokwa we na wa wonim se de ma bra nsa na se be o matimatu anamon oba da wo gie ni monyamfo de se wa wabɔ wo ntuma mu ani wudie we abeda wutiri so mfele misuni brabra mengaso wo mfa nko ne da am ka tro mo fa de bere so ayebeko mo na mo ka agire mo nya subampa na ne ma nko yie mamo ti na ahemfu ni bebire stroke mo yade yedi akakraka bone ene asisie ne apobo ndi mo yade yedi ni tisei uyewe ya unyade ye uyewe ya unyade ye ye bebodwa mo no so tuntuma akobi ye bebodwa at ejabo no kire say ye si obi hina ye hia nimdifo ne etitire ene anyansafo so mmehia no mommopo mpra ne mpe kuro no yie yo obetene mu akire na adwiri bi me no kase ye de obi be kwa himfie so wafo obi sika ono na no be ye de ne pa akoa me hu se na na akwa mu de oka no kuro enzo akwa mu 470 million so na sa kwa hene de ni di ni betwam na mesre ni pi se so wa akwa mu hene a sebe waje obi 470 million won duaye asa aka sebe bi ope bi onfa nko ne so otimi si nkonya na matra nkonya tenase na asem ba no otimi to kwahyen ma akwa mu hene ka bia na sa kwa hene so na ne na menene wo kakraka nipa wo fra no wakwa mu na se sebe tafraje ne omu kan ye no kore na akwa mu atimaje ma me bi 470 emae ye ka wase bi epe bi amfa wa mu se ye bo mi degrade na se kwa din be bata ho nti me bu mi hura etimi hwe no ma so wo afiri wo ese be epe bi amfa nko na abeduru se ne ye sie nkonwa sie be di nkomo na mutimi de ne tena mu bi ebusa kwahye so no so metre no wa adwene bi e kire a onfa metuaka ye basira mo ahini emza mo ntiase uko Bible man ko fu awrade bu omo pa ahemfo ne adifo osoromfo mu ni agro ahemfo awrade hunu omo anu ame nanso enefo ya yenyom half da bia meka half agimi because what if you are stubborn but akonya na pie ni vie ndi oza chenchira da ye de ma no ye nyina ye nimse na adwene ne nje da nko yie ne ye de ma no o ma ne ntesa na ne me wo fa asem nta na chi na se tesa de ne ameka nyina me ne no eno de ba ne za minsuo nya meka no obi nya ade na oka to no so na ya na so tesa ampa so agima misika asa yisu sa word ne dia ene ni tiso ne kwa na misu ne brabra mengaza wo wu omfa menko o me na nimra na ho so oni ni huni onya ne yesefata motu abrabo no sabe si edunkati ase ne obo abrabo no a kene se ne wo ya NDC fo nyina chama ya udi ne din ba fore wo bone se ne ototo abrabo ne bo obra no a anka ne se ne sabe tafrate ne dia duru ba bi a wo de be fra na me wo fa no me wo fa ni obi sika nti waje ne ti wo fa ni mu e unim se crucial time nie wo fa pe abato wo present this beba power wo de egodina keke ba ba keka no na no nkofo anya so de aye politics nti wo tira nka bere we mu no ka di mirika so wo do wo fa ndi wonsu nyansa no wo nyene nye na wo se kire ne onye wo hunu nyansa se panyina asem oba no onye ne yesefata na asomdie mra ade a wosan kan kura bi na ye ade a wosatimam ni hunu bi na ye ne ye beda mo mpanyimfo na mo kama ye no ene de obehunu panina no aye na ese asam ne ba ye nkoka nkire wan se waye se mi wasa akwanam zum ko wi obi siga ye mfa me nkoma wan ahimfie nko ayi wo agwamu hine wo me kura nkomeko kwe ma me ya no ma wi ba bia wo de be gome nko no so de ka wo tua metua wonse hodi first one and get Johnny got to a period near we and was every best one manager and everyone so read you medino Yamishan will be Ubia. Why do you know? Yeah, drones that I didn't dear sir. Yeah, Faniakas also. I come in the way and your fan. I come in. That's why I'm just watch out. I should. Yanko Boheba Medical Research Center na yekutu ya dia so Boheba Medical Research Center o ekotofo furawa bansumu na sedie wodie bibidru etu ya dia se no enya asem keto na bia me ka chema tie for say research no wodie fidie doso nipadua no hu ba bia ya de no wo na afi wodie dru account enfidie de Boheba Medical Research Center wo bi pa orofo wo enuru ankasa o manfo dodo no ane di o ho adanse se wo kwa atatahwe ya
yadeɛ no utu ase ma wankasa hu sɛ ase etumi etu ono na de ɔden heba bitters abadwa so nam san yade bia wotu ase saa enesisi yadeɛ no so no ɔma osisiri mu ayere kama ya maame ne papa no mo transe che ɛwɔ mu nyuma so no ɔden heba bitters ebetumi aboɔ mpa saa na preke se pada no na de abadwa so immune booster drum jawe anemia drupa orofo ye no preke se pada ne bi ɛbɛboɔ kama adoa to adumanu ɔne sɔfo maame dokro no ɛna edi ehwɛ anim yɛnkɔ boɔ by medical research center na yɛnkotu ye yadeɛ ase 0257472506 0257472506 obo heba and medical research center orofo wo pesoto dan pa na wadi dwuma wo mu ana soto dan ya wobetumi aye office ahodo akoniansa office bia ewom se wo de ye banking hall se wo ye lawyer na wo pe baabi kura na do chamber akono orofo se ye clinic na peso wo bie e wo saa soto dan nim pa dia ebebo ana supermarket ya dan ni mu super papa mi ankasa makwa akɔhwɛ dan no a se bia ku se bia nya do dan no se de musi eso no dwumadie bia opese wudie se eye banking ana se eye supermarket ye even asɔre fo kura mo pɛ nom de aye mo office no ebetumi aboa pa orofo ye so kanea edisi kanea dua so ye mfa nhye kanea dua se ne sa yonti soto da mi di ho adansie wo kwa ho pɛ eni nom hotel ene di ehwani mu opa mango abrosa no na me kyerɛwi chef filling station nche mu ho a sa abrosa na wo fiti ase plaster no mba be pinti no na me kanfo soto dan no wo fom so de udi dwuma na se wo de ye banking ho na wo clinic ya o manfo dodo no beba benya baabi apake wo mka no ama na ye fepa opa mango abrosa no na me kanfo sa soto yi wo ase de ama yemfrɛ na ne wo mu entwetwe nkomo se hu be hia wo kyena na de di udwuma 0542465365 0542465365 ana 0244375611 0244375611 I have done musun emuso papa obetumi ede adu dwuma pa imi boss services se men kan tro se wo ko China na wo me akwa na every se wadwuma na wo pese ubie no ana wadwuma na wabie no se mu betumi atre na aban na empokura nimdie so nkokura obetumi de aye adwuma no obetumi ede aye wadwuma na memu atre na aban de a imi pro services se wo ko China na meeting wo ko no enya asem ketwa omukọ akọdwentwe wo mo se de be ya adwuma wabie ni de wo ba bebie no emu ebetumi atre na aban na afoforo so ebetumi enya bi aye wo se ye ko China na visa no ye na asem airport transfer no hotel a wo beda eni aduane a wo bedi B2B eno eye meeting no odofo yenkoi na yenko enko dwedwune ye ho kama pa odofo sikapuduo kakra bio ene ede ekosa dwumadie wei ne yakwa akoba ye dwumam ne yakwa akosuasua hunu foforo 0244924573 0244924573 ana 0503719515 0503719515 imu pro services ne man order for yemfra womo na yentu ankomo twetwe no so ewo ho azibiligbo sunkalu kagoka togwe ahaban keke ne man no order for togwe ahaban keke se men kan jiro se ade bia yesusum dim bia ade bia akwa se beye hawa adwene efie so omoma wonko otare na wan wo fro na wo wan order for togwe ahaban keke wo se bra na efe onfa bibi enkan na bibi ode be kan no ebekwa akoye bambo ama wadwuma no ebekwa akoye bambo ama osikasem even gold we chef for mo ye kwa kutu no togwa haban keke se fa badano na wonkutu emfama aziblibo sonkalu kagoka from Benin wo Bomfa Hospital Junction ho na wusia obetumi anya so togwa haban keke na wo fo afija ase kanu a na so besi Bomfa Hospital Junction odofo yenyema no enkoda nba befo akọ 0244484747 0244484747 and 0244506620 0244506620 and 024450
6032 we ye togba haban keke ne ma frɛ no na nto ankomo no so wɔdɔfo Lawson Beverages me kan to say nyoma pinu an wɔde abadwa so a ɛbo nipa na nipa nkwa so ehia the Sayontin no de Lawson Heba Mr. abadwa so Lawson Local Mr. abadwa so na ubo wako hoko keke no a Lawson Local Mr. ɛna ɔkamfo no de amam wɔde Durema capsule Durema betes so abadwa so twitwa bi bobi na nyoma nkonkan ɔdɔfo wo bedi de atwa Durema betes ni bi wate wɔna wabie paabu nyina no mompe Durema betes akira kwan efiri se Ghana mramu wa no Durema betes na boa wo mo ɛwɔ mpaso pa na mema no anga dance dia wo de se timi mo dwonso kama na empokura no emanyoma bi pagya sɔre esan se Durema betes no brane wo mu no ɛboa pa ɔdɔfo yɛnkonko tobie ɛbɛboa yi pa enti ba bia tonsa tu sa bia no odo ani kyerɛ mu Durema betes no ubenya bi ato 0242133577 0242133577 ɔdɔfo yɛnkonko bia ne binumu yankoni enkope bia ne bi na bia de eno ane club orofo club bia no boa pa se wo bedi dia e club bia sa ena wonna namfofo moto party apontro na meka no abayiyo no abadi to no nyina e club bia orofo ukofo no gare de ma wa fofo so mo mebonso a e wo ma me yi aso papa yi aso mo mawu orofo enkope club bia ne bi omo la size no ho na dentemo no mini club no akono ye papa club bia amanfo ani wom enya asem keto oba penfo enom klobie saa na ndi fi du otwe a enfo asem enko bi klobie so bia chale yintwa bi bia enu ane club abrewatia ofoso be mameda ase na yedru amanfo so ane akai ya nom na se kwadie ofoso be ma since 2013 2014 2015 eba 2018 nyina asempa enya de a efiri ho aba wo no ma hensem na wo hwe me anka samira na wote adwa so a amafo bi kobo ni tu anana dwomo eya de ana eye wo ha okese ye besoe won so ya nyame adom nti no otumfo se to ababi onyam kese me anka samira wote krarete brawe wo maso wo sama me anka sami kuna nei ote adwa so nana osabere ma eje Debra ya wotoso mienu se besen finhia enso ko ni duso a se kwa akonwa eda dampan no omra metoto ne yema no foso be ma ye hwe senka edin boni biada emebeka akonwa na so ena anwumrei nana bequeen ya wono ye akomohene ewo eye se kwa nana na wata akonwa bedwa no ase wa mama ense sifom asumdwe bua ye hwehwe se ebe no mu ano wo se kwa ama Ghana fo nyina ye ho atoye no fo so be ma ase ode timachie bi ya akote ho na de ba asem kora ni fo so be ma mi fra akomo afie esra so bretuofo na ye friend saying akomo adwa no ye die me na nakolampo na na ose ekofo esra so ye akomo hene ofiri mokola nche ya ye nida kokko mu ya ye hwese ye benya na na musini na ye kote asem wo ye fo so be ma na bekwan ba bi owo bia won sini trase wani wo kwan so ne wiase wo we no fo so be ma ya na asem na kwani asem ko sha wo hwe mi kunu ya ye de na si adwa so sarber ma eje Debra wo toso mienu ya fo so be ma na oye prosi inspector ya 19 good years ena wode edi prosi adwuma no ya ne adwuma die no kore kwawie mu wa akosombo apu emantem ansa na adwa yi tunu ya wo ba befa ne wo fa sekan ne na yi ekura yi na wo hwe sane ye si tutu ne ma se be ya se kwa befa ne ntampa de afra na di pa ya na se kwa wo no ebe se gina ne na so hwe 2018 jase ne ya no ho no so tini pie mu ana eno so ye kwa ball no etu o se kwa wo ne sekan ma ne wuye ensamo afri se kwa ba na enye de etina na bequeen we Williams bequeen we say na yeso ya akomo hene no ofo so be ma eya na ayi your friend say funtum wo sa batatwene Yera Johnson esi edunketia ebusia mu hene na ene no ena ne de hia no na wo hwe said e wosi di fi e be bata Yera General Mosquito ofo so be ma ya rehosem and such people ne ye hia won mu wa ahemfie ho wo hwe di tipeya na se ba bia wadro na e wo se adwiri wo wutimi so be wura ahemfie no kan tete ne adua adwiri wo ho enti obi a wo ba wo bia no se wo so akrampo ne ye so hu nsa wo hwa wo ne mpanyimfo ne didie enti wo sa wo hu nyansa bia badwen ba
because nana no mani mu odu won to odu wo na kan tete no omu bu oman sa asem si krom ana so oman mu a ye kan prostate ye kan aban mu na anya yi a nana no mani ye sa de kwaso e wonom so enti dia na sisa chejamase amatumpan ana e dia na free buy so abete by lahima ma ene sekwa na beku ada romanti of also be ma wonya de se na fata na ye ya so yire won sempie bebum so o se ntimi nya hwe ba bi opabia no onfa nko obi antimi nya baga enti ono akasa no wasene ne ho dada no wonam a of also be ma ayo shopping ayo na busuafo no Kenya za sembi nchom na minim se yewra sekwa hene sekwa mai hene wasabere ma eje Debra ya otosumi minim se Yakopon ya adom asem we say sekwafo ni tie pa ya ko se ba no ano eden enti minim se nyame ya adom a wo chena semira oni omayi mu kura na se watia de na achi enani a kire mu abrochimem kwa mi wogide so wa asem minim se wa asem nom ya ba hani na kasa wo so Kenya zasem anasa badwen bansem de kire yina na bekwen na oye na komo hene no na wo ye de se na fata no fo so be ma se obi anasa kwada asenne anasa wo ho bewu ebeto no e wo ofichira until say sa asem ne beko no anasa sa asem ne to betwa no wodi mpam da e se general mosquito ye ratitine ne de medis amanyoko no hwe wo ha wo do anasa enim go ase ya wadi gu no mi akasa mi reje Debra so a wono so tie adwa so de fi na e kala konwa no eto mo hwe se butu kura asem we se fi a wodi aka konwa ni ntino wo mo hwe no mutu na konwa no no kwa ne be ma wa abusua ni makomo abusua ni mo no mo pa obi ada ho tia ne ho fi no mo fa ne media akonya se be ya obi aso ho beto na ni titu se kwaman no so afa ne ntampa ne di mpa na akoso efra me da so me fama no si okay eno ti krobia asante na se yetufu dem na wantia epia bonten onye na adwene na bekwen akom hene si obetua ma mi sika edi ama nempo ode na buru ama no na said ya berwati asika ya no funtu owuo sa matatwe no be ma ne sabi enu ti onimanyafo asie du katia ne wo fa ase nimpon ena edi sansamfun ya oya akom hene masa ekwa edikian kan sai asem sepa na kian kan no efrise ne wo fa ase ne wo techema no akodi boni bia obeka se monfra me wo fa won kran ma me obeka enu ti se waji oba besia sika mfie mienu so ne ontoto aburo na se pese ya gisika no na ne se ne nsa chi adia ye bebu mafasi edu katia ekwa aso eye tie efrisia kwa manyosemu a wono asie edu katia ko beka etu wo fa se unua ba na ne bano no eni to no kwa me mfa enkra no emfa ma se kwa man ne bede masie du katia se ne wo fa ase no di akwamu hene no sabre no waju oba bi sika so beto abrama no emfie mienu nie wadi sika no na se na akwamu hene ye se na ye di brema obi se won hwefie wadi fie kan busua no wadi fie kura sa kan se kwa man hene akwamu hene mu wawro cha wagu afa chele wate ene na mura mu etoto aburu abro babasia wokuma se sanya san na menka ena mami kura no wawade a kemaka se kwa bisu kura no pe mami oh yes na kakwa brane ntimi mfa botonto no ko ho sa entototo aburu sa etiemu za aburu kura okototo nti anya mfa so kakra ntonsu anoma na waku hu ani mu ase ya ma wa konwa ma otumwa yedusei uwo fa odibre wo Ghana sei hwani guase a wodi gu abusua no na kom hene na bakuye ka ho fa beba wani sika bre no na jani guase adema se kwa ma no enuti yanka kire se edukatua se no wo fa asena ko fire buru onye hwe no ka kire no fa asena betua ka tietia wa jini sika ma amene so wo jina buru wonyi sika si edun ketia o kachiro wo fa ase no no fa maame ne sika emre no maame ne kura so obagie buru pede ani nyansa koro no maame ko akoma to yem wate de ware ko top mo kaso ba kura yenye na chinyi na se wo hini bi didi matama fidie so ade chen ya na ne yiri nyansafo no wo ton jiwari ewo Dubai oba ya ne nkotu na so maame so de ubetumi awo me nyesa eti efese nyansani bi befiri se kwa ba kwa muhine ni guase odi agukuru no kwa akoma to yem wate
055131 055131 0548 0548 yankwa homa no so ene se kwa nkomo ne edie akom hene agu se kwa nyina ni mu ase hello okay yi Ofa Nigeria ni masum okuchi okay yankwa yanim ba menji producer kabisa kama kwa so Antonio Bigo Faketio okay ofa mo ya na second producer ofu mo yesi timomuni ame am tim tia ne national day no ofa second ni na second producer ka be fa na nambi atifiso because we dey nim dey ni stress so no sibi kana ni to bi ofa so bi ofu ko ya nananom no so you get it yes so mo ye papa you make sure mo no this are the channel fa no be am start blend mazuna musica so that na dia be that city okay hello baby afrefre udin Augustine mfrefre manso no okay pani yenti o awe de elamafe Felicio ye afoma da egwafe ano den pa Sese wakene asomasi na ye pew na be ka se masu je no afi aboto da akọ ho a okopa ebura toto o se chele wati so sikenso wati aso yesere no on fesi kanumra na ma meno so insan kan zika sa eburu so no be kwa to dia ba e dia sa be eburu no ho nya den ki won to on fa mana asum je mra damase no okay hello Pani baby afrefre udin. Nkataka kantima mpo. Yafram kwa mdankwa. Kwa mi yenti o. Abato wa ina dia oya no anya de kwa. Ya pade se ne bana kubiri adi ndila ko beto. Ndini ya tancho wonche ma miska informant. Anya sadia ne akunambu tulifiso. Izo wana sa ya sa. Ne bana kubiri adi ndila ko. Okay, hello. Hello. Baby afrefre udin. Asante achimdwa aso. Yenti o. Mo fa mo le show. Wanchi ana kra comment ase. Papa ye ka se hawe se ta ni. Oni se se din ka jota o ka se no fa me mo na se wa kwa. Yampa. Ende yampa pa. Yeni ni ko mo kra o kan wa so. No fa no. Ne wo fa pa. Ya kontara me ta. No fa no. No na. Ayina unam e fo mi tike buru. Hello. Yeah. Ajuma dase. Mi wajidi yesu obiri kwafo anoche ne statue ne si ho. Bodi ano ene sikadwa no enso ekura no. Bodi ani ne sikadwa nyina ekura no. Asante mati ase yenti o. Yeah. Nche gira ke bi ga se bi echo. Na woni bibi. Jesu okan. Wani ana kwasa msanka juma ho jana. Ile foma ho kwa den kamili problem. Akwana tuma ho ye. Na gwana hada baka ho oje. Oba ho ti tete mo ya na za. Yani asa akida ba to ho ke. To ho ne ga ba dai. Ha? Edu na wada uro masina ba ya. Kuji mu ba tenti. Wada ba madia na fa ba isika beno. Na uji mu sai. Media ni Kenya oga se kwa. Hello. Ni dia be bata ho enye mistake. Monka no me fiesta no. O se. Ya menka mo. O se sai. Me say se du ketia edi abemu a enye bone. Monka no mla me fiesta no. E moje mu yare. Omo na amaga na nko yie. Oh. Ehode mfamfa ho. Mfamfa ho. Dru baby so asa o. Abusunya so bi nye wo mu a otim ko company mu bi a ukura ni din dada si enu katia anye hwe ene wo fa ase na akokan beka no. Hello. Hello, good evening. Manjo so katachie baby afrefre udin. Makete free kapa.
takwafo hu nyina ye oh na mi obi ahụ ye ka je mo pa jo yentio ebi wo fi ọmọ nínú ma wọ́n mọ̀ máa ń ọ̀nkò lè níbẹ̀rẹ̀ wọ́n rẹ̀ ṣẹ́bi ṣe díẹ̀ nẹ̀bẹ̀ yọ ọ̀dẹ̀ tó ń ta àmì tó ń mú tó ọyọ́ ọba ní ìtura nti máa ṣe nṣẹ́ rẹ̀ mi ṣe mọ́ àwọn ọmọdé náà wọ́n fẹ́ ní ìlú anádẹ́ ní síta ọ̀nfà mọ́ náà gbọ́dọ̀ máa. Okay, hello last caller. Hello. What's it say? Hello. Panipa, baby, I'm free with the last caller. Pacho, make a separate between. Okay. Your friend Mike, and I say, Yanamiki. No, okay, yentio. Ahini yasemi, ase, Muyama, or Ahini, yeah, up to Ahini from too much. Into really your stress, Ahini say, really, also the marriage form. Why is a quadrum inquiry? Say, offer the marriage form. No, but BS can be among the former minister man, from Swakuma and Tony. Of Alumba, radio Wakura with Yao with the team. Keyboard. Okay, ya for friend ya na yanka enchire Johnson yasi edukatia se no fa ase agu nanimu ase. Na yanka nchire se kwaman ne se na kwam hene agu nanimu ase. Eno nti sabia ku sabia nyado eye dan anu a akoda boni wo fi a e de obekọ akoka aba mpanifo akopa achew. Eno nti mesere se so omunte no omutie na so pam dia omun kan nchire na akwam hene se ma menesika oji ni mfie mienu a wode ne nam toto aburuma na wamfa bia ma abiaka mu a ma mene opa ba bi opa a wonfa nko no wode abasompa eno ho asem na ye ken ma meka akoma to yemu ate entoma wo wi ankoto wo kina no na se kwafo o maye response aba wate kama akoma to yem ye nye se betwa makora na te eye tie abrewatia so bema wa san wa ha obi ebu kwasia na sempeni pedwumadefo ye wo hode mounti ye kira kwan okuma se soame Sheffield station no ye bo ho pe na so be frey 0243 585878 0243 585878 and 0552 095593 0552 095593 the obe free bia beje so na ya hwe apewas ma no pemesi bread ya ma odoso memo for bento for so yenyen sorry na omefa adwa no. Okay, ya kwa yo odoso memo ya kwa no odoso memo eno ntino enyiwa fidie no emfam firi ha ye ka amanfo 7 no ne ye say ye yire wodom na aye kama pa akwani asaso obi bia da bobo aye na oma sempeni padwumadie koso no na happy belated birthday nkoma na Bosiak ma Sarakoba